Echo baby cosy, or how baby cosy. I call baby cosy, or hum baby cosy. This Akoma dance your night to me, Yatsana all day. This Akoma dance your night to me, Yatsana all day. Akoma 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 you never marry to Akoma Akoma you never made the way to Harmonica and Cosy, Harmonica and Cosy, Asante and Cosy, a new briefy and Cosy. This Akoma dance your night to me, Yatsana all day. This Akoma dance your night to me, Yatsana all day. Akoma Akoma never made it to Akoma oh, I thought I was Nekwa, Akwa ran a bisa. Miss Akoma, the soft ladies, being full of the gentlemen. The baby, now no zinzum. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds zero. Your baby, you saw on page my can now I don't know. The man worrying robbers and worry. It has an answer by intent. I'm passing it with my bra. Yansan, no pray. And then my day out my intent. Akoma Akoma never made it to Akoma darling, never made it to Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma never made the little Akoma this Akoma dance your night to me, Yatsana all day. This Akoma dance your night to me, Yatsana all day. Akoma never made a temple. Akoma darling, never made a temple. This Akoma dance your night to me, Yatsana all day. This Akoma dance your night to me, Yatsana all day. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ti anumre no ho be na wotwe madakura ana wo fira me se ofa na wen na wo se me no fi o mada no se obi a fa o no wo kodi no obi a ye den obi a fa me no kodi no obi a ko fa yire ye den obi a fa me no fi o de ko kodi no wo yire nya akono wo yire akwa nya akon wo yire akwa nya akon je fe kunya wo bi akwa fa akwa nya akon kwa den kodi no ha na wa kuma ye o se wo tse asem kana kan biom makuma kusa mjimbi kembi nya sam kutua metika nya mshadi mko mko dufia kwa sam shesheti
Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, niebe mebe yetumpan. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Man, living as I didn't be so good. I wanted to come up as on in your came. And you want to swam farmer. And you want to shoot. Well, I got you. Woman, when you did, then with a hand, we did, we see who's a damn, we see chummy mouth. my friend down. Mamma, Miagas and Chilling come full of dear back, Bemon, Messia, and then you know, your sat as on your be. What was it? Also, I'm running one as electric shot. Whoa, we are some here. You mean I don't want them, their mom to me can't some. Can't some let you know what's it? Man, sweet you, and some can. To me, I say, let's be the me in style was is tired and could be for you. I want to say, the uncle, not to me for gratitude. You know what you're going to phone at you. Come in something. That's a bad one. What is the toss of bad one? Hey, would you not quite a catch them? I was out the walk room, make me a with your queen and then able to get back with your queen in the fashion to know. Somebody said, me I style of Lampun. I said, a minimum come me fast cram, yes, I dear no. I said, you cram means I mean, yes, I been put. It's a new cram for my style in my yes, and can make higher science means and Kaibi. I'm not just said, Muguswa yarn about him, and I bow an issue. And I Sing it to my bro, Nansan, no crack, and then I'll do it my intent. It has an answer by intent. I'm passing it to my bro, Nansan, no crack, and then I'll do it my intent. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, we ever made it. Nipa won kan okoma asunja bara won kan opese kana ne de ede no esa mesu minim kasa ye beka mana ye de minim ka aha nti kan okure egwom tv su na etino me se na ma ene de mesra me se mi ti program nti bida se obi abodo na se ene de diduabo be gine se onu won sure bible no Babu no titia so or do so on fanya hwe when say am pon abu fashion na emmasisi a nti yam to duabon fa ntinam na ye hu nyakọ de bi piaba na ite de to wa kana wo bi makoma wanu demba wanu demba pesa na manyama no kana ko na yin na ye hu ntoye kana ko no ko na me de me pe no pre na me pe o de yi o na bra o kasa o tse me bo wa kra o kasa o asa wo ndo o sika won tem tina ma eye me ya na kana ko e wo e bisa wo ye gu me so enora mama ye mo dua na ya da me de o kan o tete ma bla me pe ni ngasi o me ra ni ngasi o ti ti pa no na e de ko fie mama na ko ma o bisansa e ba won kan ko be wo bone ka wo Akoma FM 87.9 Kumasi. Now, DHS and not SHS. DHS saying. DHS true. Okay. Into which year, no, a dear sample now. A brand here,
Come on, your course of my ye. Okohu Jacob no. Me to Diana say. Only Jacob no musho musa say. After to see. O ma yira. Me be fie. O fra ye na se be do fie 9:30. Ana me say me de begu so. O se on pena na me se oboa. Ana me kukuru na de kwato be no so. Kukuru no. Ai. Ade kwato be no so ma ko. Ye. Me di twom na di twelu. Ana me say yi apedasa. Ana me say sa. Say wo person wa jeje ko. Asa dia wo de wo na tie asuo mu. Ante chene mu. Wo di wo ma na gi twa e na bo peten ye. Ma ko jai. Ana me say yi me ma. Apedasa papa. Abutu from Jesus Christ. So from there, when you say yes, okodiaba opera me no dam be hu. Wo be hunu. So the oseme ha no nyina no. Abonti aba amebia wo dia wo hunu say akowura from. Ma ko jai. Ya ko so ko ban wa yi. Okohu Jacob no. Me to Diana say. Only Jacob no musho musa say. Afa so say. O ma yira. Me be fie. O fra ye na se be do fie 9:30. Ana me say me de begu so. O se on pena na me se oboa. Ana me kukuru na de kwato be no so. Kukuru no. Ai. Ade kwato be no so ma ko. Ye. Me di twom na di twelu. Ana me say yi apedasa. Ana me say sa. Say wo person wa jeje ko. Asa dia wo de wo na tie asuo mu. Ante chene mu. Wo di wo ma na gi twa e na bo peten ye. Ma ko jai. Ana me say yi me be ma. Apedasa papa. Ana. Madam, me say me na na. Ati sa wo no bada, wo tumi ka say no bada. Kami no bada, me tumi ka say no bada. Ana no bada, and na ya say. Etu tumi no ka. Because me buy no, na me say me say ka say bi akoso am bi anda. Ma, so ka gusman e busan na ni am. Oba oni mbaga ma ni papa nua, ehu otie man kama na me kwa kwa so otie. Me o pram say ti mo di mo ansa na me so otie nya awale, ona nsa ni ma kwantu abade a. Enya twere osi bi hu say, o fu ka je tiaka. Abode say o fu ka je tiaka. O waso no be da mpa ba ko so. Ba say nhyiamu de happen. Kama ma ne hu, atumi me nda se wo we. So one me da me to nya me o wo so one me dai. Asa ko ba sa ni me dai. E pe do say anajo no. And try to ask how I'm not going to dance. Did you know me dance me? Clearance. Me can't be a man. One me die, or Papa, and Chinam. And I will. There is some at the end of me pepper, and to a blame. About what Natal was saying, make my chair. Today, Natal was teacher to heavy. I read at the demo said. Ni papa ni anu hu me anapo be bo mi dede wo fie say wadi ni wan sane o bi hu ni kru nu afroka ni papa ni afa pabna wo tie sesi a me ba me kra no wo tie sesi o so wa no de wo hu so wa beda ho apie ba say wo butu so de wo so woni me down pransa so woni ma na ma wo de wo ha wo hu de besi woni me down pransa Ani le besi be man se wo ku mi asa wo Debbie anajo. Okay. Yeah. Yeah, welcome about the back way to 7.9 FM. Akoma some Jumedi Brasso Friday edition. I de Bramono. If you had be a guy, if you had be a day, if you had be BBA to Missy and Unti, Shani Mood, Yaubati, near Wubeshe Biano, who say, and fiada bibia etumi esidia mejeso ene makos won se atesa adwai mu sabre ya na no se akoma mu sam dwumade bre no aso magye adwa abadwafo nyina aka me ho ena ye de ebre wo ba bia wo bia nso bomode ada na etena wadwam te waso we waso fe wani na ehwe ne ekoso no enyina ebre so sa wo kire wadwene a entempa no ara na fe won so de wodi aba Nana Koko ewa ha
so and Pastor Julius Naba ɔno nso wafidua yi mu Evangelist Samuel Mensah wɔwɔ ha sɛ sikapa etuatua Ismail Howard ɔno ɛna ɛbɔ me kyidɔm sɛ me producer wɔde me kɔ na wɔde me ba me nso me din yɛ Marcos ɛno nti bɔmmɔdeɛ na ɛka me ho ɛna wia yi na yɛfa akɔbɛbu nsɛm dwumadie no ɛmmerɛ ɔhyɛ ne nso ɛma me sɛ ɛbɔ dɔnko a onua TV ɛde bɛtum live ɛno nti bɔmmɔdeɛ sɛ wobɛfollow yɛi ɛwɔ yɛn Facebook hɔ wofollow na wo like wo comment na wo share follow, like, comment, and share. And my young say, oh, do ye, what ya hear dum, yes, ya tia hudum, and until we follow ye, no, na, and no, Eddie dance here, pa YouTube, no, Bomadiana echo Sisia, na wukwa, wadama, yana, wabi bimu, wabi mu, wadri mu, na wafifi mu, na just say, what wapeteno no, ama ubi so enyebi, na ebrene soa, you get notified, nesa ain't no Bomadia. Say obe subscribe na wamia notification bell no so eno na ebema notification no bra dwumadie no egu na akwan so Free FM 97.5 ewo tachi ma manager dachi na pamfo make say wonum abiemu die mu ezen pa me say ene asikafo ni di ene asikafo nhwemmom ene asikafo nante na sere sikafoɔ sɛdeɛ na kyerɛ sɛ wone ɔbi sika information center na ahwia bom ɛwɔ dwaben ɔdɔ ɛfɛ aha ɔno nso abiem ɛwɔ dwaben anointed fashion buadi ayedi ase stretch hɔ a ɛna wɔnom ɛwɔ make sɛ wɔnom nso abiem die mu ɛden paa yɛbɛkɔ na yɛne nua baabi akɔ akɔdi nkɔmmɔ ne haw no deɛ nyasɛm ketewa kyɛ bɛdɛ na nso sɛdeɛ tie bia no yɛbɛsanem ne yɛbiebie yɛbɛnwono no sɛ praeɛ ne yɛde apra ɛnɛ yɛbɛpie obi ɔno obi pie akɔfo obi aka ho ne akua nyinaa ne no bɛkɔ na sɛ bɛsi anom woɔ no wɔde bɛgye wo na no sɛdeɛ ɛsi nom police di bia wɔde na sɛ bɛforoforo yɛkwan mu fi kora sɛ mware police so what happened? Yes, okay, yeah, got that minya bay enkonkodi enkomo. And baby, I will be answer. Now I try someone so do case no ebeba na yatna so at the amount. Yenya bay ne niabre and or buy it. Said ye tie bia no ye beboa no waso opedie ne eka wo mo na nso so ye se ye pesa ye boa no na ye release no na ye sua ne haw ne bi firi ho nti ye ne ankasa ye besom ye ba ba dwidwe mu abibi mu die ntia e wo se ye DNA. Health does not always come from medicine. Most of the time it comes from peace of mind, peace in the heart, peace in the soul. It comes from laughter and love. Health does not always come from medicine. Most of the time, it comes from peace of mind, peace in the heart, peace in the soul. It comes from laughter and love. Okay, yeah, go. All right. Mame and mamo. Aduane kakra eni na yemamo enro kakra enka ho yemamo adwuma kakra nso enye emfa empi so ne sa enti ena wia yi me mawo hexamethasone capsules na wanom me kasa yebema waduane adi na yama wadura ka ho a ene say yɛbɛma wadura obenom ne beyi saa yade na free yafurunum na watumi adidie obi ho didi asem oni di yasem ahunu emokonie ne yam dwan no emokoni osbebo foro me kofe enu nti ne yema hexamethasone ne capsules no yahwebu ahunu se wo hia duro no esansa ulcer na ekutia wo onu di asia mu aninye atiasefo asase so ne sew when will be our ulcer, who will be?
Last stop, Haxa mixture in the capsules. Bomodi energy, sum nekonom, ebeboa. Baby a ton robi anyana. Fre 0240 238310 0240 238310 na wanonom na aboa na Jenica deɛ Ayona pharmacy wɔnom ɛna de aba aduru ankasa ɛno nti wobɛnom bi na atumi aboa wo ɔbaa watenka atekoro nonom Jenica syrup ne bi na ɛmfrɛfrɛ dɔm na ɛmfrɛfrɛ adeɛ no saa nso ɛna sɛ wo maame wankasa wadu menopause ɛto de bi a ɛhaw bebree ɛna menopause kɔfa ba wɔ ho hyehyew asɛ nneɛma bi ɛnenam wodie mu mesɛ wada wadro ɛyɛ Jenica oda wonna ɛne ade wodeɛ ɛyɛ Jenica ɔbaa wo fiti krom wo haw bi a wukɔ mu ɛwɔ mu Jenica ɛne besi ano prɛko ɛde ama wo deɛ woni murufie dumienu ɔnom 0597216047 0597216047 ɛyɛ number bɔmmɔden ansa wobɛfa na watumi ɛne yɛn ɛdi nkɔmmɔ kama na yɛtumi aboa wɔ 3p garlic mixture ɛno ɛyɛ duro wada ama ɛne pressure ɛhaw wodeɛ ɛyɛ 3p garlic mixture wafu na ayɛ kɛse a woda anadwo a wontumi ɛnna sugar no ɛwɔ soro wayɛ kɛse dodo ntehye wa wode nso a wote yaw mesɛ wo deɛ no ɛyɛ 3p garlic mixture ɛne sɛ ɛduro wei ɛyɛ natural yɛde woɔ obi nso ɛne benefit a ɛwɔ ewuo mu ɛwɔ ɛna garlic ɛna yɛde afra ɛna yɛde ayɔ nti sɛ yɛka sɛ tu pressure mpa etu pressure baabi ɛto aduro bia no ɛnyɛ na 3p ɛnyɛ na ɛwɔ hɔ koraa fɛ 0248928824 0248928824 frɛ sisi a na Dr. Piwak ɛne wobɛdi nkɔmmɔ na hyɛ sɛ wama wɔ saka 3p no ebi na wanonom yɛnkɔ na mene me nua bɛyɛ kɔdi nkɔmmɔ akuya dɔma akuya ma na wote sɛn nyame adom ma na mo so e nyame adom yɛ ho yɛ paa woban ne ho afo ɔsɛwan mani de minimo so ɔsɛ nkane na wobosi o ɔsɛ nkane no na ja wayɛ sɛ ahwehwɛ yɛhwɛ na ahwɛ yɛ ho afewu ɛne kura no still woda so gyina na so deɛ yɛ me yanse woni mu wonfie ka mu no wonfie ne yɛ de atoto ho ofre ho nso wonfie ya wosi wo hu no akua beku bi o boy ani akua hwɛ baby na esa no o akora de ne gine ho o de ne gine ho papa enti ya wo so ha wa adwempo ɛne ɛbrɛ kɔmde no sɛ dufoɔ no bi nim wadidi ɔno nofo ɛno woyɛ ɛyi exclusive ana woma no aduane ayɛ na mekoto abia ma woba no nyɛ sɛ bachafe na ɔkɔ 5 abia months kasa gu fidie no ma me bachafe na ɔkɔ 5 months ɔkɔ 5 months kenke me bacha dɔkora yɛ ho no me bacha 5 months bacha asa no ade ndudu ana wo man nyina o mo didi ntem ana ebi na eni man bacha wa hwɛ wo hunu yes na what mene ke dia be mani bi mu ayɛ den that radio was say yɛnka ɛyɛ nsuo na watumi ɛyɛ yi na kenke deɛ ɛyɛ den sa ase de ositi no nsono no enya enyini for saa enuane a ɛpɛn ɛsa wɔ pupu a ɛbɛyɛ de nyameti ase ekuya bia bɛ fa why jo ekuya free ne na bai ipacho mi free ofin so rapon nti ka wupia oginam unsa krada na na so oginam sa no a obewie na nimu ɛyɛ ne ya abia na jo otlasi amanufo okra nya asem to ade achi amadwodwo ho no wo se begina mu okay ekuya ma ofin so
Rapon baso. Okay. Asɛm na wode bɛda yɛn no ma ne tɔfa kakra na afɛ yɛntoa so mfiri baabi a ɛnora yɛde si yɛn sɛ bɛyɛ a deɛ ɛnora wantimi antie no na wɔti ɔbɛte ase ɛdɔ ma ne nofoɔ kakra baabi kaafo yɛ nofoɔ yɛkɔm a gyea ne nofoɔ yɛnkɔ a Yo, mi pacho mechia etiefuo nyina. Mi pacho ne se enra ekuya adoma me de masem eba Akoma FM. Ene se mi pacho me ne ekuya pimuni bi na ne wo ho. Na ekuya pimuni no nyinse ba yeso wo hwe mi kakra. Ti me kwa hospital nyina wo no na ebeyi mi firi ho. To ebeyi mi firi hospital no 3 days. Eno ba ye de beto mpanyimfo anum se obi aka akere ne se akora no enye ne ba enti menkọ na menkọ pe akora ne papa me so matena se adwene ehu se akora menkọ pa akora ne papa ma me na no no wo hwe me no onu nu onimu se ma me ne so afirim 2 weeks ni enti me se ada se be hu akora ne de gi se wo ba ni ye test na ehunu die no kore eda na ma me pa cha nungu ase no edoso ada wo ton wo so abadwaman ma me pa cha wo wose a obi ka kire ne se kusase ni bi na ene me wo ye enti na ma me pese mi hunu mu enokore test ne ba eno na bibia bedadi na ne kusase ni bi atwempena ma me pa cha eno de etwem dada kusase ni enu me pa cha na ne twempena betwem me pa cha tina me pese test no ebem na ma afa de enungu ase no edoso enye da bia na mewo a nkora ne bebobo me so saa abra omunya papa enungu ase no ene sen on an information center wo mkromu ofri hene bi pa cha wo enungu ase ne se de we ni di na chi no be ma na anye timi ma we ni so ensa mbe prontete nka me so I see. Me pacho ai. Me pacho e friend Razak o ye bunu ni. Genti no no so anye ono so hu say wonu obi twempran sa wonu na obetwem. Ma wonu mpodie mi nyinsan ya ye de to nanim a wa anye abesi family. Akora na ekọ 5 months. Wa anye so ohia wokora na odi atem. Ti me sa ma we so embetete nka me so. Na say woni kusase wase wate ana ya bona mane yesa na woni kusase ni bi wase wate se akora na nya ne dia nya me bisa ne se na akora na nya ne dia ne wo betu obi wo ho no muda eno a wase da bi na me se me no da ho amu bi be popun muda wase da bi enti mi hia se mo be frɛ opale no na se test ya ene kan bi e beba no wono amfa ne ka okay beda se na yenhwe bra se oha no aba ni nyina akogina kusase ni no so good enti yenhwe bra woni kusase ni twempena no wo be kire ye ho bra woni ni gyaye edi senya ansa na woni ma wono de wono wansi pise kusase ni no wono de so obi aka kire ni pray say akora na nya ne ba no hweta am no so a date ne nya ne ba enti na me pa kire say kusase ni no oni ne twempena media ye ka ma ye ka mi firi bogo so ba ndie mi din kan na tena ye ne ekuapemuni no media masam die ekuapemuni ne die eyi no ya opale no good metiase but one kasakura no me se why confused kakra se akra no one kasa no one kasa wo ekua betumi de won sesi wo bo aka ne plane a enye plane fa se woni me ne papa akra ye oda na so man tina me seji se test good na me tina hono me unim me pasa wo ye sincere like be truthful unim akra ne papa ankasa you oda na so ya ne ho abase unim ne papa mi se ye ka ayi krata mu dia di okosensan ya nka wo yi mi free hospital no wono na mi di minim enye krata mu ne ye ka ne se mojem
Enye krata na ma akwara yi obi ba. Emojam na ma akwara yi obi ba. Say me bisa enye krata say mojamu no. Wuni makwara papa. Ma just mobem. Yes or no? Me pen ane anade. Bi body ya yabem. Ni yabem unti na me bisa questions no. Say mojamu no wuni makwara papa. Ma opale no. Okay. Wone bema no baako no. The woni ni gya yansa wo ba befa we na we accuse or party accuse. Ono your friend is saying. Ono ne sofo no. Me pacho. Ono ekusase bi no. Ono ye hwan. Your friend is sofo ata. Why na wone ne twempena egya yansa na wo befa ya opare. Me pacho sofo ata no. Good. Wone no gya ye no. Edi say yansa na wo behunu opare. Ma me pacho opale ne de. Na me ne wo ho dada ne egya ye na me ko obogu so ko wale ye no. Enti me ko ba ye no. Anye ye nansa no wo sai beka. Ono de me ne tena yansa na me ko bogu so no ne egya ye na me ko ye. Enti wone esibe na ne wo ho. Me pacho Okay, ono na wone ne wo manso am ye me pacho. no. Ena esibe tu kwan. Ti esibe tu kwan no. Ena ofa hwan Me pacho wo pale. O opare ndi otoso mienu. Bi baako no a wanye no. Ayi me pacho Razak. Enti esibe chi na ofa Razak. Me pacho. Okay. Ena Razak no ene wo no se enye ne dia. Me pacho O wayere. Me pacho Okay. Nti ono kwa de wanye kura. Ti Razak free ho no na wo fa hwan. Me pacho Razak free ho no. Na me fa opale no. Ena obefa opare. Okay. Enti wo no opare to no ena wo papa. Ye ntemo tete. O mu jaye. Bibi sana ye mpana debi. Bibi ensi. Eno se mo twempena mo se jaye. Se eba se me papa kuma ewu ya. Me papa panyini free bogo so baye no. Ti obehu me no no se akuya me ma wo ntena se aha no musa ensenti mi ankasa me ba befa na me wo bi a me do be kwa akoma no. Ti me na me kase bla no minim ne da ma na ma bele nyame na minim sofo ata ne da. Enti fon so me papa na de me number man nti wo ho ano no afre na me so ma afre wo fre me da bia ne me di nkomo. Enti tam ne so wo melan me melan no sandiska ena me koye. Yo. Na o papa de ono no onimu hwe nko pani yie na. Me pacho ai. O ka che wo papa say, "Oh papa, me ntumi ne papa ya woni ne kwama me no entena because me ne be ma na tie friend no papa." O papa ma ne. Me pacho sa tam ne entema tinti ma mom papa ma ne. No kure de eda ho anamaka. Let me tell you something. Ono opare ewo ho na o papa bae na munyae. Na ne opare na wo na papa bae. Na obefa Akoma asofo. Ma me pacho sa tam ne entemate. E die na ma mo ntemote. Se enye se ebi awale se yi no. Eye mpena no ne metwe. Na mpena se ye obi twe mpena. Me papa ba ahokra no na wo pale no no woni ho no okọ ekuyapem. Okay. Na oni ni ho biem. Ena papa de koma asofo. Me pacho ai. Ata. Me pacho. Ena asofo ata, when asofo ata na be enfieza. Me pacho bosomin busumin sia. Busumin sia. Me pacho. Ena na asofo ata nso nya wo bone. Me pacho. Omo. Me pacho. Onye ohehe. Onkaw. Ontiu. Die ntina ne jaye. Agree. Ma. Me too. Ma me pacho sofo ata de me kaso ye me boni a ma na ma bele nyame. De o ma pa ne be ma woni ne betra wonye obone. To oba bi ankonkonya sa be ma no. Na won sen fe ne nchen da age ade bi e wo ho. Bibi ene opa na wo mpe. Oh ma anya sa me mpe no. Uhu na wo ye be ma pa. Enti die bi. E ban sen.
Edi na kote ba yira homem. Egua. Ma. Edi na te ba yira homem. Ma one ne kasa. Ono ya wasia me de me wale mienu. Nam so mienu de me mfa ho. Na ma nsemu wo ho yen ninko. The bear man nye adwuma. Oh ma mpacho. Yes and be man ye adwuma. Nsem wo ho sometimes ma wade egu a. E ko hia busuafi a obi antumi nkasa yesa ne ma no. Untumi mo adwuma. Ne hu ni ho. Esa ne ma no. Ma me pacho ni problem ne se wono wo ko edwaba a. Ehọ na wodua ho no ye wa odua kura. Enti ye ko plisti adwane fie. Ye ko so ehọ no akura asinti abobo ya na ebefa ne ma no wanante akokuruma akopeka. So obeba no ade ebesa no osie wakofa wo mpana wo honom. Ti last okọ afuom me ko so me de Razak ba afi na no wanya wo ko ayi. No anyini. Ti okọ ofrefo mu ba no. Ena ayi adwo ye sei ofata wona ekro no ena osia hwan na ekọ no ena mse akora asem de enti hwan na ofata gya isika ne to no okọ efikire okọ hwehwe ho no ma wose wafa ha wokọ ti oba ena osia ekuya hwan na aba na mse oblata obi ani ho no ma waba ha ena ose wo ma obi ma ha no ma ya na meka no wose mebu obi ma ya nka akora na eka na mse akora ketwa asem wedie ena huni aha no no ehene fa na minim wose woni me kasa wose a wo bedwane akohuni so enti huni so de sa amre wafa mpana wo honom nam so kuro no kora na se hoye kokko se hoye ayi minim se kuro ne so ti ma na amada bia na ntawantawa nketenkete nam se saade a kunturu hwan ya ni nchia na eko saba mechi Nhwa ye na ba wunchi befa me plana de sambe wa for buy na de oye menyin. Kamentena me baby. Me die ne ho die ne wo bo me kase wo moame na me bo no aka se akuya wan kai me ensu a be kai masere ampa duru ho soso obodua me nyam wo fi ho ba na anyam ma na menyem wo ho ma wo no anu onim na me ye nura wo ye nura se akra na nya den ensay ipacho be man akra yi de me say de wo se hwe no se se kra me na kra nti hey baby enti wo ba no na wonyem ena na wo nu madura se bese be ma wo kase wo ye na o sai ne ba obi ba Razak ba odine ko ye wo se o treat akra ma me pa cha ni ntwawa no enumpo wo na me kun so se obi ba de wo no hwe no na me bekum wo no ne de kire se me mpe wo no ne ba ema enumpo kro na me kun so wa enya agoroma enti menti ase tire mu kakra bi enti na wo pese wo se wo no ni nsai ma me hwa me maninti oma kwara no ehwe mu odiniti me nyinse we kwara ma me ma me no kwara wa firim no wo ho sesi anko ma me nka me mpokwa me na minnim se menyim na minnim kwara ne dosu wo mu hwe mu no enti na wo pese wo sai wo no ne de no nti wo sai ne de no wanyinsem biem ma me de ho ne de mi ye nura wo no ankasa befre kwara na obeka mitimi eye nkranodua de ese me de koto no ohunu de ebeye no opie ho no wabeje ti wo hwa na menya me messages e bank tinkiti 2 days na 20 me de mi nyinse we no ma minim nti na me pa che say wo sai wo no ne de wo sai ne me fa sa de ne say wa anyim biem ikacho ya kra da na so iko wi ai wa anyim biem ahu kire nti ono ne nyin sai no wo sai no
na se efa ne se so onu ni nyinsan ni mpo sei ya o say kofa foforo akonyema ye dai because wo mpa biem ane ne nka wo no because onu kwa de o ye responsible wo show no wo show Razak ba enye ne dia obi anka se esakora ne nye ne dia obi ehunu enti wo be keep obi a dia dead when keep ne dia no do one poor baby antena ti say ye ne dia amepachu o ayi wura di nyankopɔ akua wasɛm yi deɛ meka menwie da etu ba ayi wonyinsɛ we wobɛhunu osa ba back to opare but etina na mi bisa o say bibi anye ayi bibi ankoka papa good and as abrantie opare yi se wanyo bibi anka muntumi nyai eniema bi wo ho ana enye ntina ma wugya yetra wo ba bie kopem so papa befa awo ekokoma asofo ata Departure. ukwa ba ya enipa no ane na twe breda na niema nkoye the same nipa na asa befa no eti na mi bisa sa die na si ye ma wone opare ntam tete ye wantumi anka nkire me but bibi na si ye ena ane ni gya Ma me pacha o mimi hu no ne de na wo wale ne yire bi ne friends ma Cynthia enti me ko ba ye no no o magai ena mi bisa ne se a be ma de wo po ba wo ya wo se me ne me yire jai wo ka kire me so ne ne jai so na ane ni nyae ena me de me ko ye enti me ba ye de no so me ne ne jai na me se me ne ne jai anka wo ne niema enwu de no so jai de Cynthia sesa ne niema nyina kwa ka bag hunu enisi honum ampani ampa ma me hu ne yere ne wo honum bi na akwahye ho ntuone ne tie no so wo hwe time a we di free software ata ho ba ye time a wo no operate na ye time a wo de wo ya wo free software ata ho ba ye ne edi se bosome ana bosome mienu ansa na wo ne opare ebehia nem ma me pacho no kora de ho anaka enru busumi mienu me pacho de bi enru busumi mienu na ne opare behia mu nti woni ne hia mu no edi se ansa na wani ba ho so sa wanyam ma nyi se no de kire se me bosome so a bitimi nya me menses bi wa 2 days eno anu nti me de na minnim se nyi se bi ewo ho nti ebra wani ba ho so sa wanyam no na enya se na me kwa hospital mpokura no tam no mpo no msepa until they make us a woman say na wo menstruate fa na wunnim but at the end of the day no wo behuni say wonyem meboa me hu ye na mafuru na basoro pa 9 months 8 months 8 de ma meje edi wani ba ho so say me so ma me pacha ansa kwa me mefu bepi me awo we ya me wo ye na obi ya se ebia na tam na nso so tam no pa ho ebe pie beba no enche na mawo ena uwe huno ena be ma so a wona na tie ne da because I unyim nyina na oni wi wono de so ehunu ono de nyesa menyim ni nyina wono no busa me se akua me hwewa enti unya o menses na me se adenti na wu busa me sa me ba ye ni mu a no wose da bi wanka hwe ti me busa no wanka ewo mrekwa okra na wuhu sa wonyem me pa cho an ti me be wu ye no eno no point se wo hwa tam na me ka kire no na tam na me de yawo na nyinse no enye ne ba na obi mpokura be ka kire nsa akwara ne de enye ne ba ma me so medwene ho a me nti ase I see
But on one be you free hospital. Me patron wo be yi ni wie ni 3 days e no be ka asa asem no e kire me sa akora ne de me fa ne nkomo wo papa Yes. I 27.9 FM on your TV. Akumamu Sam Jumadie no eno a na wo hwe na wotie no na enche ye bekwa ma no so na ye ne opare akwakodi enkomo na wotumi akirikire mu yie e de akire ye because ebra wo hunu bibi e wo ho no I think say na wo so ka kire wo plain say wo hu sa wonyam ne ni say wo ka the money no wie be enka ho asem biem e wo say no ma wo hu say wonyam ena ukra nso wo memu na we yan so yan safrim ena ba ko ebeka ho ne ade nti no na onye niu e wonyi zemu mi pa cha we ya dia se me nyim na se me baby a se me nyim na se me ko hospital dia me nyina so me nyim ko hospital da onyim ko hospital mi pa cha de mi pa cha kan we enko ami ko bi da si ya nyim kura ko hospital no afrefo bi ya be kam nye bi mpukura da mi pa cha obeduru ho no ma madam bi wo ekura na se wo no ma awo kanwa wo kofre na wa beje wa wo si ya nyim ka si ya nyim akọ hospital akọpim se ye dia wo de madam nye bi da e kan uwi no nko a ma se no yi by me tin hwe so de na nso so obi ka se wo pe be da eno ana ma mi pa cha me de ko ene mi ma no edididi ni e mo lo betuo de na efudo duru ho no modi a ti no ana na nsan makwa me ne nkora me ko obi mpokora de chen nora no ena me de ba ha no ma enne so ma sa duru ha no mo obapani wa ya adwuma bezese ma me pa cha wo papa ko ye na ho kire ni mu aye den no wo hene bi na beje no ma me ti wo beje no no de ne to mesi ti akora no sa ba ni nchi wo ba ye no wo so wo ko galamse e ma meje ne niema asemi ma ne nko galamse no ti wo kra so wo ko unity e wo ofin so aba wo ko ye ma ebesinne mi hu me ba ni biem e na me ntin nka susu biem wo kwa me ba ne yi wo sai ka akire no e so wo ko omukwaji aduane wo papa wo so wo ko yo papa frɛ ma da frɛ bla ma me ne kasayo eno wo so ka sen ko wonfa number ne ma emele ma wo so kan ya yi wo papa se wonfa ma ne nko ti eno ba nam se eno nka wo je number na ba wo se anko ji aba no papa so wonfa number no e ma ne mere me nam si yu ti wo sai ne de akora ne ko ye no hwe bi a wanya ne number ehunu ba bi kora akora ne wo sesi ya man pacho last year ya na ni okoya me ehunu okonya dabla busumi siansa ne yebedi bulonya no bisi ne maintain nka so otiase so ontiase me pacho ba mi de me gidi se wotiase na nim na minim ba bi kora wo akuya life bi nya me fe ma me pacho for ni free me aya se wi asesa wo te wona se wo na se wuni bia abiri bia wo memu enka ya de so obumi o ka so wokọ galamse na meje ne niema se wonuru se wokọ galamse no wo kras wo ko unity aba no eno na ma wa mebi mu no akuya se bibi ha akra no so school wo ko bi me pacho ma wa nko bi wo de ne sua adwuma ma me pacho de bi na wanya fie sense abre no ne nkrofo ko school ne nkrofo anko school kra na wo mu sua adwuma de ni tipia drain onko school wo sua adwuma wo pese wanya den no wadidi ma me pacho won fa tue ne se kan kwa makoro no ma na de no fortune free me ti me mpo say me wo de me di na chi me ne na kwa awre de
Bema. Wonim se mi bi ti me kwa wokuta boto. Ma me pa cha onya de me pe no no. Onkoso ani wachi nkura boto nkotete ayere already. Ma me pa cha onya de me pe no no. Besida no so abo ne bra. Wonsu adwuma. Ni pa cha. No atam boto, wanya fie san. No di o maami achi no ote already. No di o maami achi da be no obebo bra. Umani na enwu ho. Pa cha de bi. Nti no wate ne ho no. Okopa no bra abo. Bibi papa bi afri mu ba. Nya. Bibi besu no na ta adishim. Na di. Obesiden. Ekuya mema mwawa aden na wunyi wani. Na wo mmo bra. Enkra na wo ho ne doso. Enu nti sika bi anson. The same mistake na we repeat ya wasi anya wana emia. Ekuya yanka nkire wo abawu biem because wo pa wo yam nso amre. Wo ya na wonyam. Want don't get don't want. You pay yenya, you nya yampe. You are jumping from one man to another. Ufi bema way so na wane wawo. Ufi bema way so woni esibe. Esibe ko ba ye kra no. Senye bia no wafa bema fofra. Ke bia obesa ne watira. Ana meboa. Oba wa me person ko besa no watira. Mami pa cha de bi. Oba ye kra no. Na mi mpo na mi nim se wa. Obi ka kire ne se wa. Obi na efile chima. Eba ye na obeka kire mi se akuya. Enkura na papa bo. Ena mi se wose enu wose ya ba na mi se wose ya ba. Enka wo ko na ketuwa no 19. Ko beba be penechira kwan. Wo ba ye wa me pa nipa na beka kire mi na mi wose wo pen pa bra memenda. Ti memenda na so na mi su mi tu anamon. Me ko e no wa solid. Eni ma me de no kura wa na maka ma fa nche no ini no ko huru so wo ho no mpa holu no amka chense nti wa wu ne ma me pa cho an ma kire se ma anya ne sa nko wo ma Ebi oba ya no bi ka kire ne se wo ma ne papa ma fu ani behwe na behwe wo ma e kire se wo ko wuja nkora wo ho wo ba ye nu nyina wantimi anye emu biya wantimi anye mu biya nkura nnan okokra na wonyem wo ba ye okohyemu a enfie ba ne enson jan nkura ne nyina egu oba ne so abra wonyem wo wanya de na wo se efi wono so ma wani ba ho so kakra ema bia so obejampo akọ ne wo bia no wona ne nyem Ekuya. Ura fi family planning na. Ma mi ye bi o me de ma wo na chi mi ye bi me wo no mi ye bi ti wo hwa na etwa me ti mi ma me ni su biri mi ya na etwa me nti me ko bogo so no e na de ya me na sofo atama mi koyi ye che se wo hwa na me ni su biri me e bia na no nyama ye wo mu ahodo bebre nti ba ko nyama wo a uko na ko hunu wo no mu a wo mu ankasa be hu de ye ma wo na nka wo maye because so they will see ewu kro no sa e kwa dra na edoso awu kire no dra na edoso akra fefe kama bidru ba bi no no aye tan e ko mbe ko no Ntiase because ye too crofofo aho kira fine ba kakra wanya no mane wo ho because the more would be ka ho no na aho kira no e kwa ni mu sa ya bomo dia na ya fre opare eko no won peki ana nkokora ejina so enti fatu ma ye 87.9 Kumasi Ekwa no kwa ya no kwa pare ya wo pare
bema ya opare oda ma wono de onum so ono na awo ena se wo hunu ya wanka nkyere no papa enti enei se wo bie wano akasa akoda no a enya wo de a ye betu ya kye se enya wo de ye tie ni one woni ni ti nyina no wonyim ni nyina no se no no da gu so enti sa ahyase no kwa no wo behu ni se onyema watwo woni ne da ya ye to so bie no wa na wo san di sika kokoyi no efiri asopiti ebra wo wie ye se woni mi se nya ode a ye nkoyi no agese waje atum me yira wo me kwa akoyi no no wa kwa akoyi no onya san ansa na obe ka se we say o wait 3 days mami pa cho ye wo yi me ba fie no oyi me ya woda ne kwasi ada eno be ka kire me wa nsi ho kora bie mbesi sa amele papa wada woroma ye frewo emungu wo so ye nka asa chenchena ache akwara ne ye wodia because onu ankasa wa ye confused say ye wodia say ye sofo atabia wonim epacha na uba ye no so sofo atamfre wan kan che say ukọ na wonyem nti akwara ne ye media onfre mi pa cho de bi mi bedru ye no mi a mi fa fun mi bedru ye ni week ena m fa fun friend me ba ye de no wo frɛ na me so me frɛ ena me ka anyin se na se mo kire no wo ka na edane wo ka na edane abufuo wo ka na edane abufuo afa efiri ho wan frɛ biim okay efiri ho wan frɛ biim I see na oka yen so sa akra nya wo dia no wada ma woni mpanimfo bi akọ ne ho mami pa cha ofiri ho mi nko obogo so ho bi I see Akoma 87.9 FM akoma mu nsem dwumadie no ene ye de ma wo no enra ye ne akuadoma ede nkomo ena ene ye toa enkomo no eso ahwe se akra ya wodane na aso e eye hwan ba eye sofo ataba sofo ataba anase eye ya opare eba ya hwehwem enti wadaworoma ya opare ya frewo ya opare ya frewo fa phone no na ye ni nkomo hwan na ka kire wo se akoda no enye wo ba ena wontumi nso mfa wano enka se akora yi enye wo ba wontumi enka because onyum ni nyina wona ne dai wo ye wona akoyi ne free asopiti enti ni oka kire wo no ma ye hunu DNA ne betumi approve ebetumi ada na di pefe se enye wo ba sofo ataba ana ba ma foforo ba ye be call phone so ebie na ma memra menua ba ho na ye nkwaje konchi capsules obapa mame good friday ene na de aye ne de wa che that good abedi nkai ya te yenko ni good so me da se mame etiefo ene adofo de a edi nkan eye apomdenchi akese ena ye di free contunchi links akache ebre onipa biara otie ye na osanso ehwe ye tonchi ese mema ekuramu se etwitwe ne man nso se o mate de ne kokofo no nso se edroi se omo enhia enka aboa bi echi omo ewiye eno nti enne ye nura kuku da miensa no se de enura me hye mo bose enne mesanso aba na maba abechechwe enuro ni mu biem enne nso masanso aba na kontonchi links ye nuro ni miensa nyina se wo pe bi ato a wo de wani etwe mu wo Tema community 5 Little George ewo honom Okanshi drug lane Halus herbal
Ekus Pharmacy ɛwɔ Ashaman, Adepa Heba ɛwɔ Madina, Old Melcom, Tribe of Judah Heba ɛwɔ Kasua, Old Market, Gabson Pharmacy ɛwɔ Koforidua, Nimdia Pharmacy ɛwɔ Takrade, Market Circle. Wadaroma faafo na boye number ne sesie. Esa sɛ woyɛ bɛrima na wontinam wɔ ha, woyɛ ɔbaa wontinam wɔ ha, obi a kokwadro kro no ɔno nso nti ɛna me wɔ ha. Ɛno nti frɛ yɛn sesie. Me patro number obefre esiso eye 0243 0243 90 90 77 77 33 33 and 0553 0553 51 51 11 11 59 59 Kontonchi links wadaroma yenura kuku da miensen enra mebeka asesa wo yoba na sesa bi wa wono wahemfie kwan no abia wohia edura ye freni tonchi feminine herbal capsules ọbaa bi a wawoda anaasɛ ɔbaa bi a ne nantam aduane no abie na hemfie kwan no abie ɔbaa bi a na hemfie kwan bebie bi a ehu esan sɛ ya na yɛyɛ dea yɛ ne tare yɛ hɔ ya nso na sɛ bi yɛwura adwae a yɛwɔ horo hɔ ɛno nti sɛ hɔ kwan abie a yɛhu ɛma deɛ nka yɛ hemfie kwan ebebie kakra ɛyɛ bra yɛbenya yɛ menses anaasɛ yɛnya yɛ menses no awie no wahemfie kwan no etimi ebie ɛno nti sɛ wonya wo menses awie a ɛwɔ sɛ wonum adura yɛfrɛ ne tonchi feminine herbal capsules aduro we ɛyɛ habama ɛna yɛde ayɛ ɛyɛ nubuna na wotɔ aduro no na wohwɛ nneɛma a sɛ bi yɛakyerɛkyerɛ gu akyire na woka sɛ ɔɔgogo nneɛma pa a ɛwɔ mu a wobɛhu sɛ yɛ aduro no sɛ ɛsɛ fata sɛ ɔbaa bi a ɛnom bi na ɔde siesie n'ahemfie hɔ wonya wo menses awie a sɛdeɛ ɛbɛyɛ mogya so fi na aka akyire no ɛbɛtwe ne nyinaa ba abɔnten nsuo bɔne bi ɛbɛgu wɔ ɛnka bɔne bi a sɛbi wɔ ahemfie hɔnom ɔbaa n'ahemfie hɔnom ɛta ɛyɛ ne hene ɔbaa bi hɔnom a n'ahemfie hɔnom ɛyɛ ne hene ɛnyɛ mu no ano ne ano no side and side no ɛtumi yɛ ne hene ama ne pim no epim na asɛbi sɛ bɛrima de ne nsa so ma na asɛm ato yɛ no yɛde wobɔ sɛ hɔnom nyinaa tumi yɛ ne hene otumi titia na ne side and side hɔnom nyinaa awɔtere anaasɛ hɔnom nyinaa atwitwa ɛno na okɔdware no ɔsɛ nsuo gu hɔnom a na hɔnom yɛ ne gyigya obi nso dwonso na ebi fa hɔnom a na asɛm ato no obi wɔ hɔnom a ne pieto na ɛhyɛ ne no alɔde titi hɔ obi nso wɔ hɔnom a ɔhyɛ dɛm a na ɔsɛbi ɛhɔ yɛ ne hene na ɔtiti me nua aba sɛ wotie me a wohia adura yɛfrɛ ne tonchi feminine herbal capsules tonchi feminine herbal capsules ɔbaa biara wɔ mmoawa a ɛbɔ yɛahemfie hɔnom ɛban ɛwɔ yɛahemfie hɔnom sɛ esiesie hɔnom ɛde ama yɛn nanso ɛmaa bebree anaasɛ me ne mmienu wɔ nneɛma bi a yɛyɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛahemfie hɔnom ɛkye nneɛma bi ne akɔtotɔ wɔ nkwankyɛn ne yɛde awurawura yɛahemfie hɔnom na akɔ akokunkummoa no a ɛrebɔ yɛahemfie hɔnom ban no ɛno na ekunkum yɛ ya na akɔnya bebree abɛda hɔnom sɛ ɛmaa sɛbi infection ɔde pua ɛhaw a ɛwɔ yɛahemfie deɛ yɛfa no kwa wobɛhu sɛ na hɔ yɛ wo hene na hɔnom dwonso a na hɔnom hyehyew wo ne bɛrima adi mpa so agorɔ kora wote yaw ɛwɔ hɔnom wobɛwie na hɔnom nyinaa awɔtere mpa so agodie ɛyɛ ade a ɛma ɔbaa ne bɛrima yɛn ho ne yɛn ho keka yɛn ho anofie wɔ mu sɛ bi bɛrima aba dɛdɛdɛ wura ɔbaa ahemfie hɔnom sɛ ɔbaa wowɔ saa ɔhaw no na bɛrima ne wo di mpa so agorɔ wonya bɛrima sɛbi oni mpa so agodie edi a ɛne baabi obɛwura wobɛhu sɛ na ɔhaw no ɛwɔ hɔ no bacteria no nso afa bi wobɛhu sɛ ɔhɔ no ma no ɔno nso ne bɛrima ho yɛ ne hene na ɔposa otiti enye yie ɛno nti ɔbɛposa ɛhɔ no ma na n'atɛna no ayɛ kɔɔ ɔdwonso a ne mu apae mmienu bɛrima nso a wotie mi a mepatɔ woyɛ ɔbaa na wotɔ aduro no bi ɛtiri ti ho a mepatɔ tɔ bɛrima deɛ ɛma no ɛma deɛ nie bɛrima nso die nie yɛn mmienu nyinaa yɛnom na yɛmfa nsiesie yɛn ho yɛmfa mmɔ yɛn ho ban ɛmfiri infection gonorrhea ɔhaw biara a ɛredi ahemfie hɔnom nya ɛhaw biara agye wo bɛrima abɔ so no mepatɔ nyinom tonchi herbal capsules ɔbaa bi a wɔretie mi bia saa mmoawa no a ɛrebɔ yɛahemfie hɔnom ɛban no ade a wɔde yɛ bebree ɛyɛ heat ɛne ade a ɛɛdɛ ɛno nti ɔbaa mframa ntaa mfa n'ahemfie hɔ ɛne wɔbaa ade ɛdɛ deɛ wɔse ɛne ne bɛwu ɔno nso ne ne bɛwu na onim sɛ sɛbi ɛde wɔhaw ɛɛbrɛ n'ahemfie hɔ ade ɛdɛ bebrebe no ɛboa ɛma mmoawa bɔne no ɔmo wɔ ahemfie hɔnom no anaasɛ mmoawa no ɔmo bɔ ahemfie hɔ ban no ɔmo yɛ ɔdomfo kumfo
omo na ebo ahemfie oban nanso sɛ wodi ade bebre na sɛ wota de heat kana madaroma na wasan so aba ya abo abɔ ne ahemfie ma ɛsan so edi unya ɛno na ebetimi awurawura mu a na sɛ bi wawode no kora nya so nsunsuanso bɔne ebetimi awurawura mu a na ebi awura mogya mu no wanya ɔhaw bebre ɛno nti sɛ wotie mi a oyɛ ɔba wohia adura yɛfrɛ no tonchi feminine herbal capsules mepa atwo sɛ wotie mi na sɛ woyɛ bɛrima kooko betimi ama bɛrima bia sɛ bi wanhwe ya wontimi ngo ba kooko sɛ tena bɛrima so kyɛ a ebetimi asɛe ne mmoawa sɛ bi otimi hyɛ ɔbaa enyinsɛn ɛna sɛ woyɛ ɔbaa na sɛ wonso wotie na sɛ kooko ɛwɔ wo so a mepa atwo wanhwe a wɔn so no waawɔ sɛm ho bɛyɛ den ɛde ama wo kooko infection ɛno nti mɛsrɛ mmaa nyinaa ɛsɛ yɛntɔ tonchi cold capsules ɛnom na yɛntɔ tonchi feminine herbal capsules nso ɛnka ho yɛka aduro yi mmienu nyinaa ebom ɛnom a ɛboa obi a sɛbi ne munum ɛtaa ɛyɛ ne hene kooko okwan munum konkon obi wɔ hɔ nom a ɔposa n'ani paa obi nso wɔ hɔ nom a ɛneɛ ankokɔfoɔ nyinaa hu na no mu dwane ɛsiane sɛ akokɔ bi ɔbɛtwe ne takra watwe ama ankokɔ no koraa honam yɛ ɔmo ya watwe ankokɔ takra no watutu na ɛhyɛ ne baage mu na ɛhyɛ ne ha wɔtwe no ɔde anu nasom na n'ani ayɛ heretɛɛ wɔkyɛn sɛ de obi de n'aba dɛdɛɛdɛ wura ne nantam ɛdi ntia ɛsiane sɛ ɔde adeɛ wurawura nasom mepatwo ɛyɛ kooko ɛna ɛyɛ wo saa wohia ɛdrɛ ɛfrɛ ne tonchi cold capsules mepatwo sɛ wotiem na sɛ wowɔ kumase yanom sɛ ya wobɛkurom a fa w'ani kyerɛ mu ɛwɔ ɛdom pz asɛmpa pharmacy ɛwɔ ɛdom pz baabi a yɛnnua mɛma ne tɔn phones no wobɛnya tonchi nnuro no mmiɛnsa nyinaa bi atɔ asɛmpa pharmacy ɛdom pz arms herbal ɛwɔ abrepɔ junction santase taxi rank ɔnom no arms herbal ɔwɔ abrepɔ junction santase taxi rank hɔ okɔ abenya tonchi nnuro no mmiɛnsa nyinaa ebi atɔ mepatwɔ rock pillar herbal ɛwɔ kewo opposite Abraham bookshop rock pillar herbal kewo opposite Abraham bookshop frɛ yɛ number no sɛsie santasefoɔ ɛnso pharmacy shop bi a ɛwɔ bia wobɛnya bi atɔ number no ɛyɛ 0243 90 77 33 0243 90 77 33 mepatwɔ wofrɛ yɛ number yɛ bɛgye wo so ne yɛakyerɛ baabi a wobɛnya tonchi nnuro no mmiɛnsa nyinaa ebi atɔ ɔbaa bi a wɔretie mi bi ɛno a meka sɛ bosome so a mmaa bebree ɛwɔ anidaneɛ ɛyɛ adeɛ a mmaa sɛ yɛbɛnya yɛ menses a ɛyɛ ana yɛ obi wɔ ma dodoɔ na ɛfam woyɛ ɔbaa na sɛ wowɔ anidaneɛ bosome so a wo nsa deda wayɛ ase wofa yɛ mu ankasa ɛfeɛ deɛ wofa ne kwa abɔfono koraa deɛ na yɛnka ahoɔhyɛ bi tumi te se wo so afei na awɔ ɛdew obi koraa deɛ tumi de ayamhwie ba ne so otumi wura ne saa mekyerɛ sɛ ogya ne nan saa ɛnam sɛ wonya ne menses nti woyɛ ɔbaa na sɛ wofa yɛ mu abrɛ wonya wo menses a ɔbaa wadaroma ɛnɛ wate dɛnɛ wohia ɛduro ɛfrɛ ne tonchi feminine herbal capsules ɛbɛboa ɛyi menstrual pains yɛbɛka sɛ menstrual cramps yɛbɛka sɛ dysmenorrhea yɛbɛka sɛ ɛdin bebree wɔ hɔ ma yɛde ma afikyikuro mu yaw but ne nyinaa ne sɛ wobɛpɛ solution anaasɛ ano pomasi berɛ ɛne sɛ wobɛnom ɛduro ɛfrɛ ne tonchi feminine herbal capsules ɛboa yi menstrual pains ɛfiri hɔnom no na esiesie w'ahemfie ɔdede ama wo ɛtwe nsuo bɔne ɛnka bɔne ɛhɔnom a ɛyɛ wo hene wo ne bɛrima di mpa so agorɔ yɛ a wo a wofɛ mu afei ɔbaa wɔnte dɛ oni akɔnɔ ɛwɔ mpa so agodie mu mpa so agodie nso deɛ yɛdi no ɔdɛw so nanso mmaa bebree wɔ hɔnom a ɔmo te hɔnom yi sɛ paa yɛbɛdi mpa so agorɔ ne yɛbɛte dɛ anaasɛ yɛn ho bɛba anaa yɛn ho bɛsane yɛ ɔbaa bi hɔnom a wɔnte bi da me nua aba mepɛ sɛ wohu sɛ mpa so agodie wɔ wei ɛɛdɛ ɛno nti di nɛte ne dɛ ɛni ne saa kɛkɛ saa di nɛte ne dɛ nom ɛduro a yɛfrɛ no tonchi feminine herbal capsules obi a ɔwɔ prostate ɛyɛ adeɛ a yɛbibire mu hanom sei no mmarima no pii na yɛ enyini yɛnyini no ɛbɛtumi aba sɛ yɛwɔ chances bebree sɛ mmarima bɛnya prostate ɛno nti sɛ wo papa bi ɛwɔ 40 ɔdɔfo bi ɛfiri 40 ɛrekɔ bia no mepatwo tonchi herbal capsules ɛma no sɛ ɔmfa mmɔ ne ho ban ɛmfiri prostate ɛho ɛma yɛmfa rɔba ɛnto ne bɛrima mu obi a wɔdwo nso a wɔte yaw ɛnɛ mmɔfra nkorankora 30 years kora prostate ɛbɔ ɔmo so ɛsiane sɛ yɛaduane die sɛm no ɛnkɔ yie me nua bɛrima a wotie me papa bi a wotie me wonim obi ɔdwo nso ntɛntɛm ɔdwo nso fa yɛ ɔmo ne bɛrima mu femfem no ne dwo nso na emu akyɛ mmienu wohia sɛ wonom ɛduro a yɛfrɛ no tonchi
herbal capsules. Yeah, the mere and a year juma yomuha. Na me bre no asonti no wadaro mafrɛ yɛ na woni yɛn entwetwe enkomo me se owo tema fo ni kyeremu ɛwɔ tema community 5 Little George ɛwɔ hɔnom Okanshi drug lane house heba ɛwɔ hɔ Ekus pharmacy Ashaman Adepa heba ɛwɔ Madina Old Melcom Owo go so a yɛdro ne bi wɔ imem baabi ene sunwane nkɔkɔ brekum kasapen ayomso akrodie mepatro owo oboase a dade so aba baabi a wo bi afrɛ yɛn na yɛnkyerɛ baabi a obenya tonchi 3 power combine ne bi ato number no ɛyɛ 0553 0553 51 51 11 11 59 59 ana 0243 0243 90 90 77 77 33 33 tonchi yɛse edu papa efie yɛde obi bra so oji bre no tie yɛn yankopɔn yɛ adoma da sene ebesan so ahia Yami enshapa papa haya Akoma 87.9 FM on your TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno so eguso awutie no yesan akɔ na yakɔ akɔfrɛ yaw ɔpare na yahwɛ sɛ sabre die yaw ɛbo atɔ ne yam sɛ ɔne ye bedi nkɔmɔ na ɔno nso akyerɛkyerɛ ne die mu kakra ɛde akyerɛ yɛn na akuya sesei pa school aban school crowd I don't know what me for woman nkobia obani nyina from the odin kind so akosi the otwa to so we dey on school course wo mu bia ni wo mu ko school wo mu bia so ni wa do ma to adwuma mu wo mu samosa yɛ Mame. Ma. Unsa nkofo makos. Man pacho mi hu pa. Entu wa ya na ho yɛ sɛn. Ya o man nyina ti fisa. Ya na pese ba ko nsu ntira fie no enkura botɔ ni wachi nkwati arede. Mame pacho anu nti na enura me de eno so kan ho sɛ mesrɛ na ɔsɛe na me de akoto ɔbaa me de akoto nipa me pacho me de akoto ayi adansifoɔ bɛɛ miɛnsa wɔ mu sɛ mede akɔto wɔ mu anim sɛ mesrɛ no a wɔ mu na wɔ mu ankɔ sukuu aketewa no deɛ so waba a wɔmfa no nkɔma me mepaakyɛ ne nɔmba ni me hɔ mepaakyɛ yɛ sɛ wɔwɔ yɛ hɔ nom akura no ase bi na mɛma no nyina kora no wonya ɔmo namba ɛyi baako yi a ɔno nso no wɔwɔ yɛ ɔse ɔwɔ yere nti wɔnyɛ ɔno sɛ yɛnya no namba kɛwɔ sɛ yɛfrɛ no na yɛne ne di nkɔmmɔ paa ɔno kora deɛ ɔndawte sɛ bi akora no kora nye sɛ ne nya no bia wɔnim so ɔna nyem wɔ paa but ɔse mengye ɛna wo a wɔhwɛ ho a na akora no nya mfie sɛ ɔnya 5 years wɔnim wɔ papa adɛn akora no deɛ ɔma no wɔnim no wɔnam hɔ sɛ yɛ wɔkɔ no ho a no wɔne ne ɛko nti ama akora no wɔnkɔ ne ho bi papa ne nam hɔ kora wɔnkɔ hɔ efia ma ni ɛyɛ ɔsɛ bɛ ma na ɛbɛhyia wa bɛso ama ɛsa wɔn bɛsa de nneɛma no bi aka ho o ɛbɛma mu ayɛ dumɔ ma nneɛma no de apem yɛnsoa bi oba ma yɛmensoa bi akua wɔ yɛ akyi wobɛsɛ afa bɛma bi ma mensoa nneɛma no bi mɛfa kora ebi mma bi ebi bɛ na ɛma bi ɛba no ma mintimi mesim sɛ mɛfa bi kora na nyinsɛ paa di nyinsɛ ndɛ ma nso de ɛbɛsa aba because wani ma ho so wani bɛba ho so ana anyam wo hu ne sɛ onyam kɔpɛ bra wo bɛka ho ansa no wo hu sɛ na manyam papa mommy yɛbɛn maduro yeah edupa pasha pasco yeah all right nti yɛbɛkyia etiefo ne ahwefo nyinaa na Casco Herbal Limited a yɛde adura ne din de Pasco Herbal Capsules abadwa so ana mote yɛnka na awie na aduro no sɛ de bia yɛba yɛka no wonya te Pasco ne enka ɛwɔ sɛ ade ba akɔpɛ na ɛba otrim sɛ onipa obrɛbo ɛyɛ onipadua mu akwa a ɛyɛ very very important nti ɛwɔ sɛ obia etimi ɛma nani ɛkɔ ho
because brebo no edwumadi a edi no se enhyeda enkoyi a ema onipadua wo apomden nyina eka echi but se brebo no edwuma edi no very sound a ema onipadua nyina no apomden no boko ema tiene no obi entutu anamo ko any chemical shop anase pharmacy ubenya hepasco herbal capsules ni bi ato ho na wafa mienu anopa mienu enwumre na aboa asiesie obrebo no ama wo apomden no bibia atimi aye very sound amount nti ye de numbers no ebetu dwane asere se obefre numbers no na one ye ebedi nkobo ye be the nearest chemical shop anase pharmacy adro no betimi enya bi ato ewo ho ti numbers no 0557 0557 45 45 35 35 79 79 0557 0557 45 45 35 35 79 and now 0501 0501 45 45 92 92 55 55 0501 0501 45 45 92 92 55 55 yes it's way near numbers no anytime be our friend no you know ebedi nkomo na yetimi ama aduro ni bia ebeboa na asiesie obrebo no na aduro yan ama wo ma wo yare nko na emum ye na ye na pomden no eye okay say no kra na aduro no yehia biye pa se de be ya ebeboa na aboye brebo no ho ban because edey no insuo bia wonom aduane a wodi nduro bia wonom bia no yenkan hu se brebo no na receive no na breaking it down na eyimu ahoden no edema onipadua no enei so no nnuane a yedi ni nsuo a yenom no is full of chemicals and toxins and intina uhia hepasco herbal capsules no se obenom no as a supplement a obenom na asiesie obrebo no na ahyew de obrebo no against any side effect and nsunsu so boni bia ebetimi de abre onipadua no inti tutu anamo na kope hepasco ni bi eto chemical shop any pharmacy okoho aduro no obenya bi ato na wanom bi na asiesie obrebo kama na day in day out you receive testimonies bebre na this week nia ebaaye no ye be share kakra ama etiefo ne ahwefo so ehu na omahu njuma pa na se adwuma aduro no ebo ewo amanfo apomden ho ye papa ba akọ a owo takwa emotamu ho no oto ne nsa frɛ ofrɛ wo ye lines ne so ana wo share ne testimony say ne apomden ebeye bibia ho na okọ ayaresabia ana doctors e ka kire ne say ne brebo no how aba ho aye chemically induced hepatitis na that means chemicals ana lead to say ne brebo no aye kese na adwuma e wo say ye na intimi ye inti signs and symptoms are so obi ebrebo ho ka nipa no ehya ase eda no na papa yi eno na o experience na ono na ase epija nani yellow white aspect and very yellowish in color no experience ya dear friends jaundice also ye adwuma kakra bia na ono na bre na nanum eta eye no nwono pa ono so na oni malaria typhoid so na ebini ne so but all the time no or experience oral bitterness na ni nyina no mboa emane apomden no enye okay ma no ana okwa ya resabia na doctor secretary say ne brebo no na how aba ho na oni ye kasa no ka kire say wakọ so many herbal clinics and herbal hospitals they agidin e wo Ghana ha nyina but okwa the amount of money omo gene no na omama na duro but still onu maduro na ne e wo so onu ni hu no e wo ne apomden hu no na mboa no na obi recommend hepasco herbal capsules ni bi eman a duro less than 100 cedis eno na onum ye afi also o sha ase se onum pe signs and symptoms now no or experience no ni nyina e sha ase se ekofom within 6 weeks okorane lapse no na ni liver enzymes a e wosoro ne ade ni nyina no a sha ase e ba form a na e kire se aduro no abo adwuma ye pa ama no a sese no ni apomden na ye kama no oni ye kasa no se ono na adwuma mu efo de wa recommend am obi a se aduro ne de aduro wo so obia etimi ebo ne homoden na otimi enunum bi na esiesie ne brebo no saa so na ye papa ba akọ ono so anom nsa akyeye pa na ne yebema etifo ne ahwefo ahu ni say any amount of alcohol bia ekọ onipadua mu no ewo the potency and I said the tendency say betimi affect wo apomden nti no so wanom nsa akyeye pa no so okọ ayaresabia na doctor say ka kire nse nsa nom no lead no ama na nya ade friend say alcoholic hepatitis yes alcoholic fatty liver disease na say nsa nom no wanom ama
ne brɛboɔ no srade aba betare ho ama ne affect brɛboɔ no edwumadi a edi na de bia no amanfo ehu na wɔn sɛ nsa nom no atwa ne photo nsa nso so eni camera bia ebetwa wo photo na emom nsa na wanom no na asɛe brɛboɔ no ana nipadua no ne skin color ne ade ahyɛ ase ɛda adi saa na ɔno nso so obi recommend aduro no bi ɛmaa no ɔno nso so ɛhyɛ ase sɛ ɔnom ɛnɛyi no aboa no ama ne apɔmuden no bibia ayɛ very sound ama no nti obiara ntutu anamɔ no nkɔpɛ herbal herbal capsules no bi ɛntɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa na ɛbɛsiesie wɔ brɛboɔ no na wɔ apɔmuden no bibia ayɛ very sound ama yɛ maame baako so reach out to us no nso so wɔ diabetes ɛne hypertension na ɔte sɛ yɛbɔ aduro yi ho dawuro sɛ onipa biara no impo sɛ aduro a wobɛnom no ɛbɛyɛ adwuma a ɛgyina obrɛboɔ no so sɛ brɛboɔ no antimi breaking it down yie ɛyi mu ahoɔden na wobɛnom aduro no nso so aduro no antimi ɛnyɛ adwuma na ɔno nso so ɔbɔ mmɔden akɔpɛ hepasco no bi ɛtɔɛ na ɔse wada diabetes ne hypertension nduro so for several years but da biara no ɔbɛkyɛke no na ɛwɔ soro to ɔhyɛ ase sɛ ɔnom aduro no pɛ ohun sɛ nsisaeɛ aba mu a the sugar level and the BPs no ahyɛ ase ɛkɔ fam to the extent say of our phone ɛfrɛ na obuta sɛ aduro no BP and diabetes aduro na ana ikacha nse dabi enye BP ne diabetes aduro na emom onom ye no akwa siesie brɛboɔ no ama sese no brɛboɔ no receive mrofoduro na wonom na etimi ɛbɔ adwuma yie eyi mu ahoɔden de ma onipadua no ɛma netimi control sugar level ɛne BP level no ɛno nti na sese no ne nyinaa ahyɛ ase aba form ama wo no to obiara ntutu anamɔ no nkɔpɛ herbal herbal capsules ne bi ento yare diabetes hypertension HIV ni ade nyinaa no saa yare etimi edidi mu ekomu affect liver aside that no mrofoduro no so at a particular dose and so etoda etimi affect obrɛboɔ and o kidneys and na obehwa every 3 to 6 months beyond doctors your mama run labs check o liver and o kidney ehun sɛ no apɔmuden no very sound because yare na ankasa etimi lead to that mrofoduro no so to some extent and so etimi lead to that say ne unya herbal herbal capsules ni bia onu mienu anopa mienu anwumre uja about 2 hours to 3 hours interval between mrofoduro ene ebibiduro na ebeboa na asiesie obrɛboɔ no na wo apɔmuden no bibia etimi ayo okay ama nti ene no tutu anamɔ na chemical shop ne pharmacy adanse ne de day in doubt bebree woma yemo run labs check liver function test etoda obuhu na enzymes na very high me de maami bi ato so a onom no just a month 4 weeks per okorane labs no everything was back to the normal range nti aduro no ebo adwuma yie pa nti obi antutu anamɔ no nkɔkɔpɛ bi ento aduro no yesende de kɔ ewiase afa na nyina wo US UK France Germany ni ade nyina no aduro no yesende de kɔ de hia ne sɛ obɛfrɛ ye numbers no anase obɛ WhatsApp ye na woni ye edi nkɔmɔ na yetimi ama wo aduro no bi na ye sorry so no de medi betwa ato on sɛ onipa sɛ wo immune system be very strong a ejina o liver no so. And then, there are so many news echo about in the world. Yare friends virus I'm say spreading kakra say ebekaya COVID-19 na eba no ebibiduro pa na etimi save amount for bebre na de ne ne say na eboa ema ye nipadua no nkwamwa na nkasa etimi akutia yare no because most of the viral infections no so immune system is stronger and no anxiety me overcome no nti enei no kopɛ herbal herbal capsules ne bi no mienu anopa mienu anwumre na enhya asensiesi obrɛboɔ no na obrɛboɔ na ankasa intimi improduce immunoglobulins a ebetimi ama wo immune system no aye very strong yɛmbɔ mpa yɛ sɛ bibi bɔne bi nsi na emom enya ba onipadua no eno ankasa etimi ako atia ama wo apɔmden no aye very sound ama wo nti ene no kɔ baabia okɔ Accra Okashi drug lane Hallows Herbal obenya bi ato hɔ anase Repash Ventures anase Mile 7 Achimota Casco Herbal shop ankasa shop obenya aduro no bi atu ɛwɔ ne dodo so ɛwɔ hɔ Alajo so Good Health Natural Health Center La Paz OP Pharmacy in Sawom Randy Pharmacy Suhum Tony K Koforidua Casco Herbal shop behind the Jackson Park ebi enso so ɛwɔ hɔ Kumasi ha oko Freddy Mens a ewo KO Misty Herbal Colinak Herbal PFA Pharmacy e Waterfall
Danny herbal, rock pillar herbal, so for lines also, tenatet herbal, ubenya bi ato ho, mankesim, Jeff Pharmacy, Cape Coast, Salamat herbal, any Busi Pharmacy. Takra de AAA Mensa say Charles Pharmacy any Kojo Chrome Pharmacy e ho nyina na okwa aduro no benya bi ato ho ti bomodia ne kope he pasco ni bi eto ana say frey numbers no na any ye indi inketa ho e bia na ba bia ote no wan ti hodin eni nti ne de numbers no etudwa say frey na any ye indi nkomo na ye nkyerɛw the nearest chemical shop ana say pharmacy a obenya bi ato ho na aduro no entimi emboa nti yes sorry so no numbers no 0557 45 35 79 0557 45 35 79 and now 0501 45 92 55 0501 45 92 55 na Pasco herbal capsules you better eat for us etie for so eda wase say wa breye edro Pasco say ye no nom na you so frɛ no but on fa opare wonim na bushia no ne maame ne papa na bushia wonim omumu bia na say on free ho eti wonim ne kurom enkuya nane wo ba panimu mponi nane wo ba ba ketu akoye saade we bia wo betere twene ma na so be yendai enti se wo free ho ko ni kuro ma wo hu na chi biem se wo free ho eko ni kuro mu a wo hu ni biem wo hu na chi akra na be boss ekuya wo be jande se ye frɛ na onfa enti susuan passe bia so wo hwɛ ye kra na because ma wie madwuma me ba be ye no e wo offense ho enti ma me nkomi nchi a eno ano no wo the picture ho Ai oso ye sister pegi na jaje o kire ebe na wo ye ne sa ebe wo ye on e ma te sa akwa kola ke 20 we wo betumi a cheche ma kire wo ma wo betumi a cheche na ono so ne ho kra ya me nwanwo wonim se emema so nya ne na ofiri we ya na ne nsa aka wi ofiri we ya na ne nsa aka wi wo ye nsankyerani o ano na ama wo ho ye me nwanwa no sesi ya nkasa de ebo obuyi efiri ho a enkura ne se no moto nje mienu na te nje mienu na te eka we hu miye miensa ayi de no asibe de no omo ye 4 miensa mienu wasibe ho ba ko na ekoye galamsey no ena ba ko woni ho ena razak na woni no ewo ya enyi se yo so wo yere nti onye no eno no akra ne woni ho ena opare die nti miensa na woni ho enan ewa bonte omo nyina be yen so nti nan ne die sese die amanfo na ehwe wo mienu wo bo ayi opare ebusuafo ba ko opare sister ho ayi wo se sibe no asibe ba ko asibe sister ho bebo a na ba ko so wona na ho na ba ko ne kwa galamsey no o ya kura sese nke do to twachi ma pa na dia de na wo ye ni sei wo chese 2 months o se 1 month bia na wa fa bi 1 month bia na wa fa bi woni we ja ya na wanya bi woni we nya ya na wanya bi na wo ko so a wo ye ya nkrai wato mo asahoram wo so ko ya na wakwo wo ko ya na wakwo e na wo ha nkora yi sa ye can say razaki ebei wo nkra no kra enfiesa na de na wo no montem afiafe inu afi edumpo inu ekiedu me edu di edu nti afi wo montem afiafe na de na wo montem last born was answer we ba last but one me pacho na me ka so for 5 years nanka ne bema okoshia no nanka obeboa ne pa ene sofo ya went to me antena ne nchen a o se okoba bia o se woni obi akwa akode because wanya wo bone o hwe wi wo de usasini no ne hwan
Me pacha ono de wo kura ho. Esuno kusasi ni no. Ena esuno sofuata. Sofuata onye kusasi ni o ma. Ono so Minim. Why because you can say on ne sofuata no. Osesi be enye kusasi ni no. Razak enye kusasi ni no. Sofuata enye kusasi ni no. Ya wopare enye kusasi ni no. Kusasi ni no so no why. Ma eno dia na make us eno dia many way no like ora. Ba ono so ne twempra. Ono dia. Wone ne twempra. Eno ye bra wone ho agyaye. O man dia nya na asem kora. Wone kusase ne tra asa na wo kosia esibe. Me pacho debi. Eti make us kusase ne no obamu brebe. Obamu twem ansa na me ikobogoso no kora. Ukobogoso akohunu han. Akohunu sofuata. Okay, enti wone opare gyaye no. Ena wo kofa kusase ne no. Kusase ni gyaye no. Ena me kofa opale no. Na wone opare gyaye. Ena wo kofa sofo. Me pacha. Ena sa ba back ne sofo ata. Wo sa ba back ne ya wo pare betna me pacha. Enti no onye se wo free esibeso no. Ena wo call Razak so. Ena Razak ne so na mkofa kusase ni. After Razak na akofa kusase ni. Ansa wo be for pare. Enam kusase ni no na ma mi hunu opale nka minimu no. Kusase ni de ono na anwo. Me pacha. Ono so ne tena ho fie se. Ena bo so me se. Man no de anche. Anche man. Enye asempa baby so asem. Ade utimi busa. Emu na ye wo da na like ana wo ye mana mema so omo pa omo me pacha enye sa. Every so ma me sense for. Wo di ahokyira wo de nkolenti nya se bia makọ wu mienu won nchen ni nti. Every se wa ye yi. Me pacha de bi. Mema bebrebe omumu de hin na ma wo to asase. Wo mumu de hin na to ma wo to fridge. Krasa wo beton suo wo. Wo mumu de hin akua. One ma no dwetiri. One ma wo dwetiri. Nothing. Omumu de hin. Enti tutobi di nku anti na da bia be fa be ma foforo. Be ma foforo. Na me ma no mu de ubesi hin. Wo di ahokyere nti. Enso kopi me se still ahokyere na so wo akua. Ahokyere nko afempo na aye mo. Akua afe na aye mo. Akra nyina go school enemrem. Wo ya ma mega. Mame. Aba fefe. Ma yenko. Me da se. Ma yema. Ya chefo ne etiefo panyina akwa babio. Enfambra Pemsign group of companies. Yen and I the Semens Vital Herbal Mechanic Capsules Edipanom. Yeah, de aba ejaman so we see with Dr. James Samoa SM fa and Chastron Copa and Brawa Wutie na wo hwe ewie na me musa se umpomo say in senya me adom bibia ye nanso agya nipaduanem no tutu wo no and agya no akofa asema bra no tina wie de simaduro di animu ye ba bedi nkomo e de afa Semens Vital Herbal Mechanic and capsules no and pre-care natural powder no na ye di ho enkomo odi a wo ya ne sa wo ti enken ya gan no aho komo e na ye de tu kwa kopɛ Semens Vital Herbal Mechanic ene capsules ne pre-care natural powder no na wato bi na aboa wo na afesi si ade no a abaye krankra age nipadua na boso no a de sisimukuro aba wo so ade bia wo se sisimu ya wo ya no Semens Vital Herbal Mechanic capsules na beboa wo na tu sisimu ya de ni nyina se e de afri ho e de amawo enya no nko a sa wo to asentini ene ya na emu twetwe wo
wankasa wote se wata so ye wo ya wote se woto honam eye wo ya ko na kwaje Semens Vital Herbal Mesha ene capsules ne bia beboa na etu sisim kro ni nyina e de afro sisi ade wo ho aya na moa e ma ni padua no enwo be ma titiru be di akagiramo se be ma wo sisi ye wo ya no mo ma o mema ye no enko ani mu de bia na wo da fom na wa yetim keja na atu din 2 minutes man o ji agan no ama to se akọ sisi nim e kukro ne dia ma no na ese boa wo esiesie wo mema ye ama wo so wagina wo na so na adwuma no e de ma so wo mensem no edubre no wo se wodi a watume e de wo mensem no e Semens Vital Herbal Mesha ene capsules agan no ko a ene tumi edi esa adwuma ti ye kasa ya wo kwaje nsuo no na waje to paye na de African natural powder no so be ede aka wo to wie ya na wa frey na ho komo bia ye no edi mema no titu brotherhood code ahodo bi ho a ye be bie so de ama we beboa na fe wo de akadro no ho beboa ma bibia aye ntentem ede ama ye numbers no 0241 604 702 0241 604 702 0500 8830 0500 888890 0244 718 557 0244 718 557 and number si the entire de be ready to join say se oto adro bia na wa frey o frey na fe ko ma hodo bia eja won so kire wa adwen fa adro ne ho asembisa bia peso bisa ye bia ye ne ho edi ho enkomo ne abo ma adro no a wo kwakoto no watumi anoma amana ye adwuma ntem ede ama adro ne nya mema nko a na ye kanfo ede ama omo ye ma ne mema nyina na ye nom Semens Vital Herbal Mesha ene capsules no amana siesie nipadua no ebia wo de ne ya hotutuo na wo so ya na wo tesa wo sansoa no ene wo nan mana akasa na ya na ye wo ja nipadua no mu akasa na ya na munwo etutu wo enu tukoda je so minimini a ansa na ade achekọ na kwaje agan ni bia beto se na akọ nipadua nem na akọ yi yaw na ade hotutuo ni panyina ede afiri ho ede ama wo ni se nipadua no ya na mpempi no ehia ne ma beboa no ama na sọrọ waka na tumi aboa ayi fi ene afa yaw ni nyina ede afiri ho Semens Vital Herbal Mesha ne capsules agan no ene pre natural powder no ene ede etisa adwuma no wachi bramo na ya na otise mu ya wo ya wachi kase no ene ya na otise eyaw abamu anu nti ona mokura wotumi nanti ye wo kwa afafa otise wachi kase no eyaw ya na sa wokoda na wotumi mu na wonna yesa woto paso akọ na kwaje Semens Vital Herbal Mesha ene capsules ti bia gan kuta properties ebeboa na afi wachi bramo no wachi kase no eyaw no wom ni nyina etu ase ede ama ebia na wode na ye koko ena agi ni padua na aboso ko ba bi so asebe na akokobo na apie na abatete ho na moja na promo a ko na kwaje Semens Vital Herbal Mesha ene capsules agan ne beboa na etukoko na se ede afiri ni padua nem ede ama aboso kokobo no apie batete ho no ni nyina be free na afi moja no ya na promo no eno so etu ase ede ama agan ne pe ene kuta properties etumi etuko kwase ede efri ni peduanim obae ode na afichiko na ya na amane hunu wo mu a onko aye roda calendar eswo ene 16 fu di adwa media nyame na fichire na duru ho wakafie na wotwe na ese de ato den kwana kwaje Semens Vital Herbal Mesha ene capsules edupani bi ene beboa na siesie wo mayem ebe ye fichiko wo mane hunu nyina ede efri wachima no ya na eba bebre moja no eba bebre bi so de emaye eba sope bi so de ya na nka bone sabe pampa bone pa ene ya na edi eche se ya no ya na ye wo ya pa bro so a ko na kwaje Semens Vital Herbal Mesha ene capsules na nom oba obono so abenya ene se bebo na afi wo libido watenka no a atekwa from kreda from temu no watenka no beba stro na afi wo sisi wo so wo se be ma ne so no magan no otu na jan no de ba na ne wo so de aba wa tu na de hia no na agro no aye de na ni je atena fi ho Semens Vital Herbal Mesha ene capsules agan no so de to pa ye any pre natural powder no ene yekoto amane de sedwuma no ede amaye obi so okoda wo so imprensa emprenum jonso ansa na ade ache obi si ya na ya se wono wote sa 83 eya na wote sa jonso no beta ho ye ne ya ansa na watumi adwonso eno kwaje so ka ne sisi so chem ansa na jonso no aba ba so ba nkete mema no eja jonso no aba ne kura wo jonso ne mu asa pa mienu no obo se so aba wontafo yade ekuro ena aba wo jonso chenem Semens Vital
Vital Herbal Meshane capsules again no and just a one amana CSU. Yes, so to be a frey, oh frey, a jauka honey tray. Yes, your babuana and comono, Yanu were in the phone, so I come, numbers no 0241 604 702 0241 604 702 0500 88 88 30 0500 88 88 90 0244 718 557 0244 718 557. Now your pre natural powder and they said you win na your prekasa so and a dog. Edo one or John in prekasa yana fasudua. And a woman person bebre na fe na akọ pese kan akọ prekasa. Akọ twitwa can be akọ twa wontin wa John ho a. Wa yan prekasa na muku. Ede egu adem kama de attraction ho. Ede ama woto ache no ehye no besa baako na na egu nso de dem na wanom. Aduane a wode usa de franso a eno so di a ebe ya adwuma sa akwa no so beboa na fe efi ne keka wa ye de di anipadua fa de ohia wi a na excess no the IF no say pia bonte no ya the pre natural powder no and the detoxification epamo ni nyina ema no epie abonte na afi so palpitation akoma no a otisa wakoma ba peri wakoma ne moyi a ye pre natural powder no and na wode can cement vital herbal mixture no ho amana de wakagina mo e wo sa kwan no so na afi so check balances hormonal imbalances no ma na wema wo mo so enu timi kwa na afi mbo ye mo de boso a wo ne mada no ni nyina be check na afi balance mo hormones no ebedu afi that's no na oba onso wanya afro ni bi na wanya nse na wo no afa ho na afa oba na ya ni gie ama wo wo fie no a otimo no ebia wo de ne ade bia afa ne keta na obese wo ni padua ni immune system na nya strong onyina na so enu ti ade bia ka ne ho a na oba bebo cement vital oba meshane capsules no de pre no ka ho na aboa na ma immune system no aye strong agina bra na agina na so na ade bia ba wakodi atia stroke diabetes go kidney no timachi aba ho na hawa kwana kwaje cement vital herbal mixture ene capsules no diabetes no amakro 2 a enkuda sa ye na nkoye ama fe stroke no so ache wono wano achi mo sada ho onan no tumi komba no ne nyina woje cement vital herbal mixture ene capsules aga ni nsuo ne to pa ni pre natural powder no a ebeboa na sese ni padua na edo ne atopete pharmacy shop na ebe ofie ho na ebe wadwuma bo na herbal shop no ko sisi akwa so cement vital herbal mixture ene capsules ko ho a obenya bi na wato ya atopete tafoni road junction PF pharmacy okwa benya dreibe na watokole na keba wo Ashtown have me wasa for Freddy Mens and rock pillar heba mo nyina keo eno mo Accra Past Ventures so kan shi duagle no kwa obenya agan ni bi enso ne topa ne pre no na wato pena heba wo Cape Coast Jeff heba wo Mankasim akobam heba wo nkokọ ena ja heba so ewo go so nya hanko aga na ha de pharmacy shop ene heba shop de be wo no okwa also per cement vital herbal mixture ene capsules open so offer ya oka ba bia wo wa ebe cho ba bia be wo na wakwaje agan no edro ensuo ne to pa ne pre no na won so no me sorry so your numbers no 0241 604 702 0241 604 702 0500 88 30 0500 88 90 0244 718 557 0244 718 557 cement vital herbal mixture and it capsules ya kasa ganya baby obia no agye so say eto se ampameda se Akoma 87.9 FM on TV Akoma mu Nsem dwumadie no na wo hwe na wo tie no na ebra yegu so ekasa ya na number bi efrefre na ye fire no eye Razak. Hello. Onia TV. Yeah, good afternoon Razak. Fine. Papa now what to say? Nyame adom mpacho so. Nyame adom ye papa. No kwa wo se enkomo a ye ne akuadom edie no. Wudi abam anu nti wo nsam ka. Razak asambe na wo ka kire ye wie efa wo ne akuadoma relationship kakra munya. Na kwa abon bi na kwa so ba na de pa mi hwe na mi mu ntwanto so mi mu nhia. Mi mu nhia pen. Ama asano ayo hawan halum ti
I come to for could be bad. And I'm not a kind of question on the that's it. And I'm ministering to a million could just count. Never signing and the baby I did. Your born, my continue question. It do fair, than I saw on Bammy and Cono. Wow, so ma, the corner chain, we do 3 to 4 days. What could I crash item? I do baby after or so no back in it. Asana making committee for her. Me and I'm sorry, I'm only the legend to media. I want to leave me. Because they do what they are. Fine. Never. That's what you do. Never be in a crap was in the man. It will be another being. Razak, no question say, some cast many a Joa, Nameboa. Many a Joe papa, Panawi, a bememu. So woka say, oh, beba. Na se die ne kra ya ye no bonsama ahono aya de enti ebra woni wo beba de ba ma mi misa we ebra woni akua doma start say mo twempra no 4 days no be ka che say onyem ya na kan twani ba na akura sina ya tun anza ha driba cottage krono bia dan insia de benda ka atra ya ba bi so ba na ya se kuru mo no de obi aso nti se o kan si na mi aspra de ya obi a nti ni ya bu kanku a ya si na mo so me hwese ono no so no baba me hwese mama dem tin se committee for ya be so na no na che say no kran wanti mi afa meto wanim say Razak menyem baby Sending Sana, what about that into or Pennington? I will be there, so I know him, the I can. You can have your name. And I'm not even about the time you. Now, if you make to me the next year, you do for this. No, let me be clear for you. Abraham Sabana. Break committee for friend one. Now, when not train your bear, I was saying. Ma'am, about the cousin, not to be a week to Cranabia. Committee for week kura sabren so na wase say na nya say I consider ever see my corner money na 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 money we it will be bisa ni ma na kwan kan kan Canada ono a tele mi sa no so he na mi on ka se na bi ma na ka kan Canada na mpacho obusa nse eni me na me kɔ for so ni be share me dem ma se wojina wakata dia na eni me na me kɔ for so na kura e be share me dem enti ne papa ne tentene se ma bisanse committee fo no me ma o mu ye ma me pa cho me bo na ma ne ma se kan twetwe nyina bam adansefo nyina wo mu wo ekura na se ho di obeka se Razak hwe wo ba bia no no one na eku di obeka bia no one na eku enti ma so obeba ha no ma numpo kura nkaye pa wonnie na akura ni nie Razak na me bo wo so wa mie wa no anse ne pe wine dem ana na mushia de sia no ana se no kre papa bi wa hanum so we are going to tell you be share na aba ho ba tan so you know ho ban so it's dan the side in papa so no so we be see aba go na ni ko ni fie it's ni fie na ni ko sia oba ni fie na woni ni ko sia that's ya no kresa day din kan wo fie na Razak ni wo be sia e pacho okay na efiri ho kɔ ne so I'm gonna try na ni it was efiri hin kɔ ni na ye wo fie busa ne say ma Razak wo se efiri hin fe kɔ ni na ye wo fie me si ma me pacho wo ba ho ni nyina me fie busa ne say da kro pe no wo ba ho no kan kɔ wo ono ni fie da me pacho de bi wo fie no ono obeda me pacho an na sabre na o ma ni gu he wo ba me pacho enu nti enka wo chuchu oni me bam wo de
wo mani go he me pa cha obla ba ko ye honom enti ye honom na me ba be ma panyini no eda nti me ba no bokura hunu ka kire mse ma de wo ye no mempe e ma wo ko ka kire Razak no shele ho ye sinku otwitwa ne se kan ma bla ba ko ye fira de bunga ka kire Razak se so wonim na so de nsaka kwa me na won fa no ho nche no Razak bie na no se wo Mami pa cha wan nanka ma me ametini a kekere kwose wo ye na na wa bro no se wo pe ana na ni tete no no na ma na ni tete no busanse wo boro ye no wo se wa boro e free say yi wo boro sa ada no e de achi ye nyina tete na ni sunti ada obeba ho no no wa boro me pa cha wo wada ma me kwane so na wo so wa boro ana ma ji se wo busa no e no nti na me ma dansifuo nyina bam ono no wa boro na so wa no wa bo me de na me moy enti wo moy wa na so ne nsa de ne be hye wo eno na ma me si busa no ma me pa cha wo na wo moy ya na be ma ne dan wo ho ye dan ya wo de agua na be ma Razak na ne dan wo ho ne dan mu wo ye be because ma me pa cha wo yere na wo so wo yere enti na wani tria so wo ye wo so wo yere ba enti na wani tria so me yere no no woni wonte ho enti na wo so ne ko ne fie ho enya wo dem enya wo die enti na wani tria so ma me pa cha ho no na ma mani ana ho enti woni ugina so wo kasa no wani beda ho akua minnimu da wo beba wani ebeda ho na ma me pa cha ma betimi atwe be ma yo so wo de na ekwohye wono ankasa ne dem se ne se yo no ne dem kradi akmeka se ene ne wo ka ne boa oboa because on to me so wo won sacred na me pa cha nya me na me ni ko yo mi di kai kura ko fiansa no ba die ti na bie no eye wo awodan die ti na bie no ma wo ne wa beda any of us na be mu awa repu na I say won ne nye no wo bo na mane a die ti na wo sign de kokoto committee o say asam ma me pa cha me ka no wone meku me ka no wone meku e na che nya asan wo ka che ne se wonyam ma me pa cha 1 month pepepe bo so me mu pepepe a me nya me menses na me ka kire no me de kan no ene ma de wonimu bi ya wa kura na se wo beka so wey na beka se Razak show ba na wa twese kan me ba Razak Mama. Asen no ka che no aha ka di opeso ka Mama. Me pa cho o se don wa ha yi me de me bi ya bi sana se ma che se kan bi so hada wa sa o de se ndi se me ka yi pa wa ha di me he ti bi da na te ntu bi na ko wa bi sa se kuruma ma che bi so se kan da ada wo beba no mi metini abo npa krompokora edi ahoma no ama kromofo nyina afre mama mpa cho se ada wo beba no ye bebie phone line sama wo kromofo nyina afre aka de omu ni no kro ye homa na tu no no kro ni nyina da bi cha ya ba wa me ma me pepa za sama ba ti da ben na Razak obetumi aba ya di akra ne beba sada na wo beba no ye be ma company arrange ama ye nya doctor DNA doctor no wa ha se be ya won konsa ma ne ya ye ne prekokra sa wako ti ana nkuzi tuju ti ka wo tumi ma ye da because e was say ye ne doctor edi nkomo na ye hu no ano ti da be wani bia ntoya never Tuesday anaka Razak onyame shira wo no wani abre because ye bisa wo number cross woni enya ye ne ye nya wo number wa na wa fra ena hon konkro ne akua kasa ya wo peke line no a na eye wo a onyame shira wo edi nkan Razak why Mr. Onyame ya aduma brada wa kan die enwuye ni mu asebra ni enye die ne no mama enye sada enye die ne mu ase mo na tell ntan nkan na me ba ho yo afi ko ya di na obi fi na ho na fi na mbeda si ana na me adon like adon ba bia ya tete no na TV ho na de nti yo hu di na me hu di akoso ni na the friend mo line
that's it. And until we are, your producer befriend. And it's a wo bar na wo form kwani ana wa friend no. Near my direction. Why? Yeah, no, but I can never hit. Yeah, we come and see us qua. Okay, no first. Yeah, madam. I mean, sure, so Parazak. Yeah, that's it. Papa. Marco. Now what's the say? Nyamia dumewie de chen kuroi. So ho ye. Papa. Ana say so baba ko wompina baby. And when there was your twin on the map. Baba ko wompina baby. Baba ko wompina baby. Dan ya Marco. Ye be hu de ene de asa na adwuma ne tie. Se motena na mo anyi keche sa obehu ana atiafo bitrim. Ti e ba na yeso edi bi atato. Ebia mekase kwa na ye ne dia. Wanu die. Eno die sense money nti ne ye chedi. Nti ye we na so die o ma no afanya o dia so ohun so. Ake na se be doso. Marco, Maminfa and Chasronco, and from free Iona pharmacy for Asway, and from Ghana mine, and from Asante mine. Marco, nim say in Shemu, I'm a young who say baby, Yandu in penny film, and I says a monopause in a bar, Sabina in many and say be our bodam. Community or Timomo say, a sense when you're monopause in Tiasa at Tiafa trim, I'm a wagene at Tiafa so there be. Iona pharmacy for some cancha say. Obi edun impenyin film and as a monopause no say etuna Marco enye dambi na wabo but etore bia edo ha kitten bi e de bro eno na say obi nimu a wosia we de monopause ne ba na aye ne say dam ne senti o say eye gynecare syrup sempo no wadi umpenyin fie wo monopacia age ama wo ye nyema bi ama amanfo feel say wadwen na ate afaso ana sabi wo fa bibi e wo foma dia o se kone kope gynecare syrup ni bi enom Marco ebedi wakagina mu sa o hawo kitinkiti ya amanfo susu se e bia wabodam no ebebo na tu sa o hawo ni nyina ase ede ama wo empo no de enyandu ta me wo se utwabra nanso enema miensa binti ama wo twabra by force a edru a ebeboa na ama watimi asebu nsa biem abra wundu mpanyin fie so no edro no eye gynecare syrup enti me sodo fo se wutie mi a number si na didi so yi fa troto honom se ye wie so ya obetimi afre Dr. Panyino enchiremu bia wo pebia ana se de wo menopause no aba eja wo hawo bia menopause no e de abrawo no me se fre Dr. Panyino e wo 0597 21 60 47 0597 21 60 47 ana se 0597 21 60 37 0597 21 60 37 Order force eya wo na ayedene amawo se wa wo de no ayemre ebatoma entumi enyina empo no wo de no wuntumi emfafura me di gynecare syrup adanse e de amawo se eya bawo na eho ayedena ma wakone ko pedro ni bito efise wona woto ye ama ye hu se ahenasa entafo eye baako gynecare syrup adaroma Marco amanfo awo ntafo ewu muntawia enti kope gynecare syrup ni bi enom se be obi mfa awo entwa wompoa aso wonsenom wontwetwe wo wonkumafo omonsere wo eduro beboa ama eba esu wo fie eye gynecare syrup se eye menses no entumi embayie eba na eyi ntoantoa Marco wonim se nhwemo say 60% of ma omubo omsa no mayase omoya na rene de obi de ne bele baka krabi na enu na ansama ko na atwa doctor se yen kan chos eyade bi ebema fibroid yare no aba betena wo so ne senti so meses ne ba na ntumi meyie wo de ne ba ani tum anase eba na yi ntoantoa obi de ne ba 3 days 4 days na atwa ne na wotwe so obie na asa babiem oba bia nya ne meses na wotwe pe no ono de e ka me ko se na wotwe bia no
obenya ne menses eba ne sa emma wo ho enye nika e de ntokwa bebe fie because de bia wo moja ni eye very bad mamindi Iona pharmacy for ho aduro eye gynecare syrup said your menses no nsensem tie bia no said ye tie bia no me say kono kope gynecare syrup ni bi nom na maako ebe boa na ma menses no a entumi mbaye no abaye eba eye oya no abaye amani danie eja woso a kono kope bi enum fibroid yare no ababa betena wa wodiem ni senti entumi ema wo mfafuro moja ne ba bum enempo obi menses ba maako agise wo bo pampers efise ne die no wo ba wontumi eba dindin de pio as a pipe aye bie no misro kopa gynecare syrup ni bi enum na bebo na tusa wo hawo ni nyina ase ede amawo mayo aye sipi na sita makomisi we de du ho na matome bo ase oba woni atenka eye very very bad enshen crying o shira de na mako so aka no oba na so ye obeka che wade kro wonya wom eti no ka che so shira de no mia kasa so meka che wade kro menya wom eti me so o shira de eti so ye oba anase wonni atenka be mo so mu a wonte hwe wo we de na sabi nipa we are bad na feelings wu edure betima Kenya o feelings ama sabi 9 points 10 points 8 points aye jejeje no uso betimi agibia eduro no eye gynecare syrup de bia me betra ameka se wontumi embodi na wo hwe TV ni so eduro no eda honom wo betimi atwa wo pharmacy shop house eye eduro we na mepe ye beyi eduro no ede amawo makomi ensanfa number ni be ebia no obi wo te kemu no na mo bin fichiri inte woso otwo number no edit to honum 0597 21 6037 0597 21 6037 anasa 0597 21 6047 0597 21 6047 1+1+1 eno ani de Iona pharmacy for akofa aba no it is a gynecare aye ne dwuma wi amako mamemfa nko piling capsules misi kokwadro kokwadro betimi aboa ma woyim tim niam tim a wonko ejanan so ntentem no ebe boa na tusa hawo ni nyina ase eye piling capsules misi se kokwa dokro ukọ ejanan so wo se moja ewom empo no de ema woyam bubom esansan ama wo mema yo akofom esini trese kontomra keja edrenwum na wontimi ma wo yire won cancelling anti-free antini de dia edro be boa na to hawo na se ede ama eye piling capsules bema se usisi etaya wo ya me ka cho se eye koko yare ena eya ba wo so uyam tetima eye koko yare empono me sesa ama wo mema yo akofom a eye koko adroba form kaka efi kuma se ede ko boga kentampo techima long journey drivers nyamako utiri anye ya koko yare ebetete pa enti se wonu no nyina na se nkwa mesi koko edure betimi etu koko asepa eye piling capsules the Iona pharmacy for akofa ba adwama so enti edure ni se wontimi embodi se piling na ofa o phone na wotwa anase mpo ba wo fia ma ncho edin emfanto honum udi ro pharmacy shop e wo memu aba bia okwa mako ubenye bi ato na me the impressor capsules eja wo kwan edure na dwona se wo chibremon eye wo ya enkase no emututu ukukoto dwusi ensuo aginem anase siatika yaren aso 19 anase usisi echi tisa wodo nai pimpim wasa ansa na mako watumi anante a edro ebeboa na tu sa ohaw ni nyina ase amawo na edro nwuma watumi ada asemba ne yekomirika watumi akobi sisie na entimi ema wo nantenko baby a wafefo kono eduro betimi aboa wo na edi wakaginamu eye impressor capsules mako wonum impressor capsules no na wo de ne oil no so esrasra etwetwe honam nani na ma wo honam na ye wo ya uti ye wo ya usisi ye wo ya kotodwe na emututu no onanti na de bia wo de pimpim from anasa achew no mako
kɔ ne kɔpɛ impesa capsules bi nenom na ɛbɛboa na di wakagina mu dase ne mako yɛbɛhyia nanso ma yɛmfa number no last one 0597 21 60 47 0597 21 60 37 yame ensha papa wamodia na efe kafra na kasa de ya 0597216037 0597216037 kafra pegi. Okay, I Akoma 87.9 FM TV. Akoma mu Nsem dwumadie no no ana wo hwe na wutie no. Agria. Why do enye opare wo dwane the responsibility Razak dear why do unse opese oma obi ehu se eba no ne dia because they say within that so within no empamuda Razak nye ne ba on person obehwe ne ba on person obehwe ne ba e na oye de oye no enti se wentu anamo sa amre na opportunities na ba aha de nyame adom obi de na asem ba DNA no ya free ya sponsor enti unya obi enti uma na twam a opa de abie mu enti uma na twam a wo ho be kire wo enti ma wo ho e me kire wo saa enti nyame aye wadom a na chese Razak wo ye ne ntentem no obete wo wa ye de afrim na wo ni wabusua maso ma ye de adwom because say wo yire so mfa nchew wo ho nto wo saa enti de say wo ye bia na say wo ye ne ntentem enti Razak wo ya ade say wo no aba back door no ayire no ho afra ni afa no na ono ahye ne da say nyame adoma Tuesday o be de obeba wo ye be mamu a enti enu ano no Razak wo ni wabusua nyina ha so mbedwomo na mahu nse eba no eye wo dia ana se nye wo dia mako akuya wo dia wo ho onwanwa wo akuya yi dia wo ho na ni nyame aye wo soso wo ni nyame aye wo soso akuya nyame ache wachede ni triyo mako na nyam mama nyina na me Pastor Julius ka e ma de bi pa bi omunya bi o na so no de se de menim se ne nantam aduane ne fa bola kwan so kro benya bi obafa bi obenya bi fa dwonso dan kwan so kro obenya bi na chese ofa ha na ni tira ye no atwa asim ofa ha na ni tira ye no atwa asim hwe sa dwen a eda ma bitrim no one meni obi awo na me pese me hia be ma bi na wo so me banim no ohwe no mame mpacho obi nhwe obi ba wo eya asem na ye kan ya monte ase ana enye obi na ebehwe wo ba na wakofa na free ne papa ho no ne wo ye wadwen se wo ne papa ne ntena biemu no obi na eba abefa no asa abehwe aka ho mukura mu ye mienu mu ntumi nhwe ho wo se akofo obi foforo na wo fa no a wo di obi di ebre na mana hwe no wo nwone de etu no mehwe obi di saa kwa ena mehu mi hia ba ma bi na menim se ba ma no se de na mehu si kire me no eye wono a na ebeboa wo onye ono na ebeboa wo ono kra ba ma no hwe de wo na wa hwe so ehunu se oba yi die obo ne ho modern na obeboa me na wo de wo so wo ha wo ni nyina akogu so eti wo firi baako na wo bekọ mienu na akọ miensa na wo pro nkora ne gu ho na wo se nkora na brabo na wo se nkora na brabo wo se baako ko garam se ena wo ni sika ena wo ba wo ntumi ntia no me pa acho wo tia be na akora wo pesa wo tia no wo awan ko school wo so ma mfa na nsua adwuma eti abrabo be pa na apesa nkora ne nyina abo ema bema bia ni ho a wo be hwe wo bema bia ni ho a wo be hwe wo ne wo no bo ho so se wo ma bema no ni wutu a mesira wo wadwuma
wajuma ma wajuma hu hia wo ma wajuma hu hia wo ma wajuma hu hia wo mo ma wajuma hu hia mo na munya nse mo ma nkora ehunu de wo munya wo mo hu so me se ma nkora yi popa na wo de wo mo achi a wo tumi wo se nkora ne bro pastor nkora ne bro so wo mu di nkomo pa na wo te wo mo achi wo ka mu a wo tumi hu se o mo so ye mpanimfo anka ade wo mo de ba ye wo mo ma hame no ene wo papa no ka nya sam ketua because Mama be die mi asase so. Wo be die mi a me se nkona mienu na omudi nkomo o ka chere say me ma me se wo koye adwuma kakra wo kokwan so aba me ma me ba ya awonyem na ye kura wo ntimi nhwe ye yie enkura mienu omudi nkomo no o ka chere na danfo Ekura ntimi nhwe ye yie ye kura ma wo ntimi nhwe ye yie me kura hwe me be school pa eya na kom de de me ma ese ba wo sa anyem se me hwe me ma me pa na kwa no nyansa chane ma kwa keto na timi adwena hu se untimi hwe na isa ho kire wo ho de nsasa wo nyam asa me ma me asa anyem akwa no nyansa chane ma iti enkomo woni na danfo akwala edi nkomo wo ka mu no e kire se ono akwa no kwa tete iti ye de na ne ma me ko akodi pa aba na wo bai wo sa anyem wo se me de me nkasa me ma me hu menkasa me maame ho nti oso osori a okọ obi fie na wa ye de wakoboa maame ne kakra no no wanya kakra e de aba school nti ye de na ne maame kwanye mu ebi nie akwa wudi ni ko school a e de na wo de koma no ene mama no nyina dwene ye omo se wo se wo no wo ye ankamu anna no nti obi a dwene ye ne se da bre wo firi wa wo ko we ho nti anye we ba be ye we ba nti wan na ebeje why na ebeje wo ba ma wo why na ebeje nkola na ka wo mo se ba ku na epedie ne o de oto aso pedie ne se ye keka ko nyina mama yi ni ense nyina epedie ne obi a nyi efiri se wo firi wa ma ko de obusa nkra ma me reho ne se na we wo kosia ne se wa man tai no na me firi ho na mkosi iti ena anche kakra bia na anche oba na anche hwan na ebeji akola no onu na so mo ni tio wo de hu mama binum sa no onu na wo mo hu no wo ka so wo hu se emema miensa ne mienu na efa wo no enti se Razak npa cho be yi uti frim wo dia no afo wade no ahwe enye wo dia no waja na ade ama no na ne wasa kire ye be ma foforo na no so yakofa na ba ne ye no so ya be ye nti ye wie na no so ye hu de obi a ne dia na obi a je ne de no ahwe no na ono so ho ato ne biom nti nyame ya adoma Tuesday ye be twen Razak ne aye de ye be ye Aventure Nana ya we Sanjis Laundry Services. Na ya no simintade me coach na bia o ye hotel adwuma bia o ye bia se ntade wo mu afako no nyama o Christian service. Ma nyame adma Sunday anoma bejame Glory Life asori na muko jame yokote ye no. Ese wonyam mfie mienu. Kwase da ya. E be yo odo adidie kakra ho na je se Bibia amra meja na and celebrate Glory Life at 2 years. O ko twitwe ne ase. Ma Bibia me kan sade we na ya na a man be fi say your time. But man no kwasem say abrabo we me no Bibia me kan say Bibia me free nya. Ye mu bi obi onim ye bi anim say ye from club me struggle and ye nim the abrabo no tie. Abrabo no na form sa. E na abrabo no is said that se nyenya mena na nadum bi bedum wo aboafo mpohia no beboa wa je se onko a wo mo no je se fa kwa abone so ase aboa onko a oye obi oboa nkofo di no adanse o ba wo nko a wo hia kwa no so beboa anwe a je se bone abam se bibi na ya na di ni enti differences no say na etie differences are who we are say na aya na etie. That is the reason why sometimes and found to talk of mobra. Intermediate me be one bra say ma obra ne de one kasa wa bona mpenim for kind na ye no kure. Because the obi abama okura no e wodo asembe ba ho. Obeka wan asema ma wa obenu kura se wode ne wan city kura se wa bra bom. Asemba akopon de beto ama no obenu ho. Ma na dwen say me probe so me mama eti sese bibia wa ba bi gina sese yi
so no asinkete se ono abeboa no ho a bia nkonko nanim che bedonya sese nkonko nanim kura so no ayi na dwene free me pebe mo so mo so e na ono asinkete se be bia me free nyama wo man so twa mo ahia me sinkete nhwe nkola na kakra nyame de ama me enye yema me a saa bre be ogina nei ko twam da kokora ba ho ka kire wo mo a o mu free se be ma na yes be ma no oni da dwen ya na me ma mo so bani ato mo so ya mo de mo so mo de mo ni o mo ya na bi wo me ni be nkonya sa adwen me ni be bi o mo na free body o so oba si so na sa brabo ya Nsem kekere be all of a sudden na ni da so ina be be ma me ni be bi o mo nya that mindset no e di free enkankan ye manyimu eye me nwanwa o awa bra nyame adom nyare nyame adom sentwa wo ntwa nyame enne de bia meka me say ma adwuma buga na ha o tom na mka kire wo this na ma yete sesi ai obi tumi mfa no man ko keje tie sesi anko obi sto mu enko jinsu sake meton wo de ke tia anya heye ni mu heye mo ni mu he asukọ ye he ye ya wo se mesro me ni adwuma bia ye me de mapampa ni mesem mu ni nso nkoto na memfa wo ma obi nkoto eti adwuma no ko busa wo ma obi tuma ton sack no ma ko be 10 a day now there's a 10 a day process in faso obenya at least when ya kwa no sa pure water free bia a day 100 Ghana cedis de obenya na sa wo ton pure water no 100 Ghana cedis as on faso de biara da mako Ghana buy my kesen. If we better than we able to do. Nurse for by a visit 3,000, visit 2,000. Now, who they be every day? Who's 100 Ghana? Who's casino? Young comfortable chow count. And to me, because we need you, man, I say, then, Mammy, you say, yes, son, I do know. Let's change our mindset. Because our mindset say, Bema, I'm say, I'm so. And no man about people they don't have any sense of responsibility. Can they man no more abusuaho any ade ade no and that for there and that for there you show you say na catch you yugu tell me we na person on the war e man be help the o shenyen say catch you yugu woni da so be no mesra mo nyame abom mo ye precious oba bia yes asombo awurade animu de aka ye se ye benya dwempo bi se ntina ma me be ma bi ka chem se o man yere ni adwuma na no ye mahipa na no ye mahipa papa na ma kula be se say dad ye opa bia me ye ma nam se o boda nam se o boda nam se me kula o ye me ba kula me kula me yere ko busa me yere se de opa bia me timi ye ma na timi ye busa that's why say de ye pe bi timi ye ma na ko busa Kobusa mampanyi mama sa de na yipe otimi e mana na mo se dia o pebi ametimi e mana dia aka bense na aka sema aka sa jamba just no ko na djuma jano no ko ya djuma jano we ya pastor ti na utumi ko wo ba chichiri wo ba na ko ya djuma me ma wo nya djuma jama wo nya djuma as what oba ho say team na wo ba na ebre e de ba sema mako me say o sika dan mampa na de say sika 8 min hia na yeti ku mama ya hunu nkofo mu si so no mu gina so e no ko be mu fie si adan wura adan ya manfo ni pamponte wo ni pamponte that president jawo nya djuma na o de otire bi na se bibi ku ato sa boy na no mo pension so zamra no wenya so no ma na ye ja adwuma adwuma na chire fie sa wo mo no na wo wia no wo sa wo mo so wo tisan kwa ma o go come so yare de fi na wo twia asama to wo mo na wo adwuma fu a wo je wo yare na wo twekwa mo ntimi di no e na so ba ntra fie entra wo misra mo yinya wo mo no mo na ye kwa na be sa aboa ye oba wo ska wa na boa na to do so ma me wo ma kwato na de to na ti ma wo kwato na de ka kwa wo no kwato na de pa to bra ne san o de fi so we nyina wa na beto are se me ma ya ba ya jimi no ba ko ye juma and for support Maru na mpata so ntere
Sika adwuma wo yire wo sika kiki bi ade keto bi no wato yama no ene ade de akanyina ono afa de abo wo bra so wate wo benyina che dema nanka me da say yeah first men na aka no kwa ahoma so 03224 9803 0243114497 Kafra 03224 98035024311447 Shane so Josie Pastor Daurama bono e na shemata de Josie e wo kuma se bom so woni meet me the sports no e na edi enhwe no mo odi ni ba bi akasa free Lekwa mini aba papa bi e. Lekwa me wa fa kwata papa. Mini aba. Afemu asante mampon ko fi ase metar. Kafra. Within the baby akasa free of kwata kafra. Hello. Within the baby. Hello. Me patcho jumuchi na radio no mame. Within the baby akasa free. Aha, Akoma 87.9 FM. Within the baby akasa free. Hello, within the baby akasa free. Me that's it. Hello, within the baby akasa free. Hello. Within the Hello, baby good akasa afternoon. free. Hello. Mama, jomo television no volume no. Good afternoon. Jomo me na mo me kasa bread do. Okay, Joseph Fashion Adauroma ono na ahyematade wo kuma se bom so no meet me the sports no na edition mo bomodia na efe Josie 0243433465 within the baby akasa free. Good afternoon, but you're very nice here. Mafia yeti. Maybe I saw Mammy and Emma who is a promise me or buy me. Since I draw on my 2:00 in here, Diana, so no, you're back. If you done by no cock, I think I say it's through Nema, and my over song. If you are from my mutual for my and then my you good to me, Mr. Subebre, you don't pay the money. So why will you work, Juma? That means me now so rough for cry. Let us say, so why will you work, Juma? That meant to be brofo. So, would you baby akasa free? Hello, within the baby akasa free. Papa, Origin Niger Papa. I don't know what I'm saying. So the two be a man is more tougher. Man is one so living in so now I know Marco. About to minimum I don't think minimum. You can buy money and how we say that person found that in my nation. So for me now that's it. And it's what do I do? I mean where I can Marco, it should be there. Well, no money you have Marco, so the money and you are here this about the business. So that's the donor. Also, so you know, I'm going to man. We do any any bad better. That's a better. I'm going to have you to the guys and the Let us say, within the baby akasa. Hello. Within the baby akasa. No, mama, we be kakra ti be be sie kakra. Me wo ko baby a asem na do man an kasa fili me kuya ne fili. Hello. What you meet you? Me I somewhere coffee na mama me enya agro kra. Sesi akra na otoso wa won ketwa okuta sesi awo television yi. Sa abofra no kra no na me se twi to sesi enya agro kra. Me da say ene no eni nkomo e wo ho mame na age ne number ye ne nkasa bagdo. Within the baby akasa free. Hello, Marco. Yes. Captain Bergo, good afternoon, Marco. Good afternoon, Bemena. Don't ask me my family. Marco, a baby or my seven, your ma, and your mouth. Marco, your mouth when you duffum. And your baby saw my name of Woody. Well, Marco,
no kofa be ma wi no ko wo ni ni na chi ko so nya no asa kofa wi obo fa wo so we fi ni tari we adwuma wo okọ se abono so wow obo be ya adwuma wo uhu na o de ho akohye enti ntia na nkasa wo de problem nam na me de se be man so be ba oba na munye man na bibi anya kama bibi abaye kama me da se aha ne de mu sie ena efia da boja me de ma ko dwumade ni afema mu nsem nyame ya adom adwada onso fa wo ha no ebra se de etie bia no ye bepe anop masebre e de ama se de ye pe ye nua kuade ama no na afi na sum adweno no sports ene ye de ebra mu busia pani sami chapo Sharens Pepe Little Mohammed o mayeti ready omo e de ebra mu Akoma FM 87.9 Kumasi. Disakoma edanciona yet mediatina all day. Disakoma edanciona yet mediatina all day. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo day. Niebe mebe yetum. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo day. Niebe mebe yetum. Echo baby ko sivi, oh how baby ko sivi.